Nana bisia ka fantamfa bema no edigade abakade kumasi jom wakoduma sama wi afidie ema tromo bedie kopa bibidie Asem Mpe Nipa yaba na yaba no so yaba no vim yako akoyanim prekasa jamatu yani afiti kroti ani ahobo afiafie mu no na yani achenchenku a yade atumpan eche yakasa asem ene obi ka kira asanteman ye obi ekira asanteman na bronya chi bosom yatoso enkono no ne da etoso edu enso enene 17th September 2024 Krupo Twedia Pabasa Yadom Wakutwansu and Nankansu Wano ena boss hadai Timo Dei Nusum Saprensiemes Seeking the kingdom of God first and all things shall be added unto you. Yansha Rade and then tene kane na diaka yinada Wadebeka hon ewa Sompa Asem Mpe Nipa Jumadi weso Jumadi obatu amuna samuanka Sa ena the nation sanka of Alumba obatenenka Ohneyire maame yaboa akua asuama bronya waya abriwatia obatenenka ewo dwumadie we so chief executive producer ma dwumadie Kwantabisa Isaac yenyina kwanta so twemani na so wane begina kokosa chi Fletcher eso eka producers no ne anka che Rade se onfa na yare sa honhom no evanka no said ye beya nyame ya domo a obetumi abekan ho ne atumi asoma santeman ne asom no esom papa wokọ MC also a Kevin Oyata one Azuka omadawroma ene adi atwago was social media applications no Facebook, YouTube and Twitter no so na wokọ Sompa TV wa Emrantie we so enama uhuyan was Sompa TV no so enya asem keto akwa krowa gasi sempremo bema sa na David ono so eka won kachire obi omunyina aka ho ewo danim na eso na yedi atwago kofro bofom pa bema asuketu amiyi pebre na Osei Aboagye Oforisuo kofro bofom pa bema menam tia twam nam dia Asem Mpe Nipa ko boche asase so kansan pia wose kampian na enenno eye edabia enya awreho de nenso kwa bi so no awreho man 88 mrantie hene na akom hene masokoma pon wonya ne ba bi koye ene na ubuda na wosese a mfie mienu pepepepepe ene 17 September na akom hene eja kumaseman ene radio fraternity ene Asem Mpe Nipa ene Tarawan Media Company ujaye ho eko ekura ya na ujaye ho ko ye no so no sabia kusabia nyado ye nya dwumadie no amfanto ho de wo ye no eno an yegusu a ye toa so kama eno ti se na wo ne utenene no edi atwago no a enne eyemfie mienu pepe ena na ye bo afari katacho bema man 88 odane edi ejaye ayasem eno ti se na utenene no a edi atwago no a na sabia kusabia nyado na ye de kai pani kesia ujaye ho edekoye omna samwa bibia bokode Oforisuo bema nyankopo adom efie mienu ne enne na katacho bema eja hokwa akura Oforisuo enche atifo ne ahwefo mo hwe megidi se ne we be kase ne yabosanga so ye papa ye bibia nana manchen ye bo felman 88 no gina ofise wo number bi wo a wo dane na nyeyi because 88 no o de ko ha 88 ni nyina no omo ye ntafo nti ba bia de be ko bia no ye ka no 88 to no na ye ne bibia na onfa ho na enha no so na wo kan be ni pa bi kisese sisia na 2 years sisia na sei anunti na ni pa bia o ti wi ase a ya ni pa ye be ka se ye nzere ani papa ne wa Oforisuo won se owu yi ye kura no ye no ma bi na ye adwen fast kura na wan wi na bi tu because ane e da bia na o kan bibi se e ya reho so nya reho kwa bi so sa na me no ya adwen sabe previous on wan na kan asem o se wukunu ana se oyiru na wusu ne pata na we akusua jai o akusua famanyame ye Canada won hwe fo mo afro bo wan so bi aje wo mo oho yonkwa na ukuna wo ti du sambe se ya na koye
yɛbɛka ne sɛ yɛkae no na yɛwe mfini da because papa no meka sɛ COVID-19 baeɛ na obiara hyɛ dɛm na ɔsɛ ɔmo busa nsɛ wulma na yɛbɛyɛ adwuma ɔsɛ ɔmo na yɛbɛyɛ adwuma nam sɛ na mo ama ne yɛne ɔmo bɛtena hɔ ayɛ adwuma sisi nipa na hyɛ dɛm ɔso wode bra yɛbɛyɛ adwuma fusuo papa fa pen ne paper wa no no a de ya adopt ne nsɛm a yɛbɛka ne ne mi nko a o Fox FM fusuo yɛyɛ program a yɛwie no amanfo no mo ofia so mo hyɛ dɛm ya mo ninka yɛ ne entertain wo afei bi phone light to mo obi ani agesa ono a create papa no you be no create ade etinya de akatacha o de yɛrebe fini na wo ne ne program a Mrantia na mne ne program a me ankasa mne ne program sere to reform because am a work no bibusa na ye wie program na ya pon no se katachwa se mo de se ye wo a wo se mo no ya se bra mani anka me hu so ya po be coffee so mo no hwe ase ma to me mani anka me hu na oni ajata koton ka ekoton obi fie na asem wi na omo ko no omo ton fie na wi ne nipa discount omo ko hu papa na fie ne eyene de ya no se papa na nka na kura nkyere na ntene ejata enti omo ton ka na omo ton fie na omo de sika na ekọ no omo ni nipa ni nya omo du baabi na kante fufuo ni ade wo kwa no so ene sika omo mboto mu nyina no se na because omo nim se omo komishi zanda so eno omo ko gina fufuo ana jata de king pintin patai yiwe na katacho zo yi ni ese brebo je ese tie no zo mo bitwa manu na we na omudidi wie na mo sa ataka na hu no mo ko du fie ho mo frɛ papa o na ntem no fie mo mra se papa na ire hyede no wate sedan no papa na ton it wa ya let to bo promo mo bie ya pa papa na mo makonwa o mo tese sika ni so no ka kire jata se wonyi yi ayinim sika no ono nyi different no no so nyi different no mo wo kisi keche so mo ho ti fifie sika ba fie o mo ya se papa na yire apie free them mente me dunya me kame se nan o beton me fie na me ma akoda bonte na no ma da dem efie ni na nton mi dunya me so mo hwe me bom dua wa pe na akohwe jata na jata jata so be ready wa pe sika o edian yu ene nipa na o beto fie ni se ne me na nton no mo down mani o se kata cho me ire ade o de abebom ni dua no se dabi dua bo de abade nti mi kan entoy no do no mo ko tena kam na hono so ya mena sa ene nsuo ta menanim na omu betu ka no ene chuchuchuchuchuchuchuchu na ai ka na sa te saye eti ajata na gire kire ne wo pia kan se de be betimako ti aji chuchuchu na nsuo ni nyasa bogu ajata na tale mu nyina obedi sika bedaji jata tale na ayata chengwan na papa je twen with the memo shirt na papa ni ku rade ajata so se ni o ni pa bia o tia na o susua papa shirt ya ko ibla jata no besi ne shirt ne saba ko ayan long skirt long dress o kontra gadi o mutu kana kata jaza chwa no sira jata ya zo so enti baba ndio o ka so kana semwa o den sem ko nanso tachama mpro de bia betene sem de bia o ye nipa bia o ka so kana semwa oni ni program na ede kata jo nipa oni ni program na ede ono ati be create asem enti we ni na ye ne aka chi no esese nyina ye hwe ye ba ko de wo timu bia o de fabra se ye nko a ye mfa entertainment no ye mo o ka chem so mo no program de o ye am entertainment no so because we yaje mafuo we yaje meda na mafuo ati ache ti di aka ni to ono ano otimi create asem enti kata cho de tsenne ye ni mfie mienu a ye deserve se ye kana nsem kakra oh yeah ti me ka de bia se nyankopon ene e beda na se na me ya na de bia ono abese ye ka santefo gidie dia me ka se ye yinyame ewia katacho ni tumi ne saman etayachi besinde aida shomi no betuko so atayachi sa nyankopon e ma ne dabe papa no ma ne we pa edasi okay abrotia Ofoso bema se asamado eyo manya mejidi ye se ketecho bema senia na otiasie no
na n'ani ka n'ani gye sɛ ɔno ankasa bɛtumi asiesie na setena ne tema bee no megye di yie sɛ wasiesie baabi ɛwɔ hɔ a daakye bi no yɛkɔ a yɛtotɔntoto yɛ ebɛtumi akɔ akɔhyia no ama yɛ nyinaa yɛasɛ dida eni awie no wanya baabi pa nso ama yɛatere nti fo so bɛma nyakopɔn kɔ so amfa kɛtɛkyɛw bɛma man 88 bobo yiri bobo ɔse bɛma bewu ana ne yere esuro na Awurade nkɔ so amfa ne kra ensie maye na yɛsrɛ no sɛ asamado yɛ ɔman a sɛ yɛ ɔman no yɛ denkyɛmmerɛmɔ na sɛ yɛnyɛ jampo a yɛtimi awe no ɛmo no so ɔfo so bɛma yɛ papa yi sɛ yɛka sɛ yɛka na ho asɛm a adeɛ bɛsa anaasɛ adeɛ bɛkye asa asɛm biem sanea nyankopɔn de ne dom yɛ no yɛni sɔ baabi ɔwɔ bia yɛda no ase yɛwerɛ mfi ne da ɔbɛkɔ so atena yakoma mu no matter what kɛtɛkyɛ ɔbɛma bɛkɔ so a atena yakoma mu na ɔyɛ me papa prɛko pɛ me kai sɛ me se wuyɛ ne 1 year pɛpɛɛpɛ na kɛtɛkyɛ ɔbɛma nso ɛde free me nsɛm me se free mu July na July ne mo sɛnea papa yi se kyekye me werɛ abribia no na kyɛ sɛ wɔka nkranhyɛ sɛm kyerɛ me wɔ no ɛna ma me nya akokoduro ɛsa to adwuma so nyɛ sɛ ɔfɔ so bɛma me se kwan bio wu yɛ na Awurade nkɔ so anso mfa papa kransie sɛnea me si ɛteteyɛ ɛtɔ ba ha yɛ boho no na me nyɛ sure sɛ anasɛ me ngindi sɛ me kra metimi asɛ gyina me na so na kasa ho ayɛ me den na ayɛ den ama me sɛ metimi atoa me dwumadie so nti na ɛyɛ den ma me pa but kɛtɛkyɛ ɔbɛma futuo nkakra wokɔyɛ news kura na wano fonfom da bia na ma yɛ basa ne natinati ne ne kasa kyerɛ na metimi sa de gyina me na so me ne me nua mu nyina kɔyɛ ɔfa so kyekye yɛ werɛ no ɔsas ɛka kyerɛ yɛ sɛ agyabi wo a ejabiti ase ya na yesi ye candidate dan wisia nso ono de wo ka kire me ni menua mu nyina se ode yetena yefie wo no ka sa asem we se wo hye ye bo se ajabi wo ajabiti ase eja kwan bi oni ho a ono keteche obema ode nyina be se ne ma enanampa ne ampa ne nua ne ampa keteche obema fa me se ni nua ne se wa ne ma me na de nyina me ni menua mu nyina wanyi ye mu da biara da ejuma mu kura no fo so obema o ska kura papa wo ye dia wo se ade wo ni ska na misimi wo ska ho so Aboagye we se ka ho de agye ka ho na okro kopese wo ya ma wani ginte no me da na sepa me ni menua mu nyina na me sre Nyankopon se mpo no semfo so bi baye ansa na wanye ne nsa nka bone fefran fanfri Nyankopon ho ansa na woda ne ato ne benkum so a yesre ne se wo mu se oni wode enso no fa ne kra enche no na so fa ne fon so enche no ma ne baby pant no fo so be ma me gidi ye set yefo ne ahwefo nyina nso be di madanse ese papai wa anyi eboni aye na nka me de maybe na me no owusu be ma na obi sa ye se owusu de se pa Fox FM o se tinka se mewu a enga apɛ open media be na me say na me de nka me peuti fi se nyansa eni nimdie sa ahye papa we say ma no o so se me de nka beska ana de wo ka se mbewu a unu wo so ne nkeka me peska mami skana me nko no so de for Jimmy kwai na oyeti ni nyansa no yesrese Awurade emfa binu me gidi se na nyame adom fo so be ma wutitiw se ne ane ye ben no ne ade no nim se nyansa ne bi na wo pone ma ponu wo free mu kra betena na konwa no so fo so be ma me nim se Nyankopon nam ne so ama ode ne nyansa ne bi ahye wo mu a wo so di ani mu a wo de ye adwuma ne nte no de meka ne se Awurade mfa ne kra ensie na ye da na se ye refini de biara da metitiro I appreciate him a lot. They were your mammy and many so and said there be a one said there, but the summer ya dear minim said there be a dear change no. Medana self also be my mamma from Annuncia say. No, okay, the nation sanker. I already sent the baby out here now on you be a cassia. A very man, ya conyan and she but a naka crane meaning say, I need be a nipa being see a bidia, a monam and sasso. And net baby will be a tibia cassette and a papa in sasso. Nje ya duma kese a waya wagya no man mu eno na ye na ya ka ekira Aboagye nyam frɛ ye no ye de be yesua de se enne ya ye nso ye tete Awurade frɛ ye ne a e be nyankofo bi omso betena yachi na omasere se enam wi mu abasa so enam gofo wi na maduru ba ma be ya duma kese wo se ye hene papa na ye gya hokoso na ye nso yetumi ye bisa na niema ekoto te de maye ebie mu nso na afenso no so na asa gya dwumadie bi wo mframa mu a efre na Asem Mpe Nipa ne
yini na benya so bi atena nti waye adwuma kese e ba ne sei no wo kwa na asebo obi abewu tini aya na me de me fafiri mu ne se ne oyegya no wona chi no yan so betima bobere bi yetesa na taachi ni wa obi nso tena se waka se nye ofelumba anka enye omona samu anka na yetimi akon akoye ni ntini awaye no awurade nhira no na ompe ba du nkura na maye na merepam yini na to apiti na yakupie wa ene ni hia said yes ye eche ni ye de honka ebo ni amanebo abona manema akotote dia ma dia ye hia se ndi na afutusem na na ye de be mo man na ya. Okay, enoti manete it was say mo meye nko emre na so ye be ko mi free baby na me be ye adwuma of sefa ma na emre na so ye be ko ne duru baby no na emu odne se da bi o na ye ko ade ni ye ko akoye enti na akwa no dadwene kakra na dano me kai ne bata karibia na hye no na ne bag sam ne ko hu o se me tai na mapompia wi ka na yitu mom yenko na me famo nko baby bone se mudi machi mie ko a mubehu die nyankopon nam so obeyem aya sebo anoti yesa krupo twedi ampo ba se ya dom se Fumso bi papa ye na impu se nyankopon fanche no onam enipa wo boa wo muso onam adoya wo ye yesuo onam afutu a otu amanfo mo sacrifice won bonne ho na konfam firi no nyi no sura himen na mo gidie kese pa se ne fumso bi nyankopon de afiri no Debi yina ibisia wa hemeni yenti afutusem emra sisia problem no kachao akatua dada ya mena na kan se jampo tu apenso ana eni face de ekono wo de dada ni chensi de ekono ba de no hache no ana adwuma wura no so ya to na yim ne tax otua ya to bibiem enti wo ne ye ne adwuma no ye ne ye problem ego no de ya to ne tax ya to first no otua 1 million o kotua 2 million short ya she enti wo de ne manpower ya na ye kasa ye ka ye manpower sa na nipa bia na enye ne fort enti ese ka ban na wote so no de wa ba ko ne de wote so me nka ba akofo omo na sa no ma na ese hwe isi ye tie e na shorta sese wotai wo kwan obi afa so ton ne de Ghana komasi ya udu ba bia we de na different udu ba bia we de different ni nya so machine ba ko ne electricity ko ya na de twa de na we ko ye different we ko ye different ni nya Ghana ho eno nti na jali time no udi kwasase mu a na wa baji ni nyina na de agu abonten sai don ko obi antobi. Okay abusafo metia o man hene Yaw Adubuate ono osase ono ne alpha na keteche obema so ne omega awieye sorry na sana kanyamsem ko a na nyum nti adwuma mu adwumafo aye adwuma ne de me na me bochi dom na kachira sana tie na kachiri sana kachiri na omo eneso de asmaba na futusem so e bojaye obi anyi nkofie banko ba na nampadu to dwumbi wo se wo ho kire wo akwadwei pini wutirim na ka kira brantie bia wasi so ababa wo bia wasi so wo ho kire wo pini wutirim na ahokyere no sa wosi wo mpini wutirim na abefa kwamoni bi so ma ahokyere firi wo so a eno na mpanifo se usura teche mpabo a wo fira no ntoma sa wonam ba bi ateche wo kwanu na aseme de akwani atewa mefa nchenche metiti nchenche kakra na metwa wabra ateche no enka me mpabo ho a ai epetiri wo kukuro bra ana mpanifo se wasura teche mpaboa afede wafira no ntoma ebe ka mpaboa ho no wo mpe afede wafuri ndam se pam
na wo yate yante wo mrasa mo asa na wiase ahokyerete wo se me befa kwa we so adroje ahokyere no a je sa okofo bibiribi akofo bibiribi so ya ma so kukuro e na wo dem na wo yante nka so ahokyere unti se me hokyere me akogina je nim se ahokyere ne ma me kofa bibiribi hwe akọrọ okowi akụkọ be ma da na akowi akụkọ se me mpen kwamfun na mpen kwamfun a poultry farm no wo horo kokoto bie and the poultry farm credit aben ye eme ya chi bi se kentenkun omra samwa ahokyere ya de na mo wa menkyere ohia ne ahokyere mu ohia dada enye ya o ohia ya be fie kra ya tete ya sekade nim za asmasi de kapre moda ma ho ade bi akwa ha ahia wo a obi amra invitation letter sebra wedding and as engagement da yes singing by really makomfo aba amakom azi singing band the some 45 years ti o mo abra me krata omono hiani there will be no invitation mom de ne ho asere de ne nsa so bi mu pen na afiri ne nsa ono ro wa ho kire mu enti ohiani no ahokyere no wa enha no wa kwari afira ne ntoma na de wa ho kire mu no wo pere te de ahia no efise wo struggle se ko beti team pa fise wato aduane ato ne maguso pen ohiani de onim se okoto aduane a de mama ne be cancer ko de 2 cities ya nam 2 cities no beto nam 1 city no beto enye den na de sika kan nsa wo de ka asafoa a kire nam pen sika akan nsa wo de ka asafoa a kire nam mama iwe agada jo etese asema oken etese obi a otwika obi a otwika ka asafoa na de kire nam no so de nam na o cheche no mama de so na etora bi so ama na kora re oba ne nam no oba ne nsa da be me ya betiri ha oba wo kire nam a okunu no wo de nsa to betiri ha nsa obekunu na wa kire se brebo we so come on na ayi ne ya no onsa boa ya no se de nyama yese no wo de nam bi ato no do sade adura so no de nwa na ta akiri ne ya no ne mama pedua na sei ono obi se o na no ne pedua sei okun pedua no sei ke jamna kan so ma me amaji wa mfiri ho okun ohun mo boda obrawo ono so ne ko gina wan konto sha enti omono obia nim se ohia ni afie na aba na ne nsa esua na emom de ne ho ate ne de ne nsa kase ke obia nim so obonsa kase pen ana fe ensa no eye ketoa no enti ohia ni no de ne ho ate no opere so be free ahokyere nim because enim guase ya kan ohia ni de onim se yire so pass o abade obekọ omfere kawo blog obe wurem edi ahokyere asem ene ye kan ahokyere na eya se na ayi awurama badu enyum bi so oda kiri yawo desne oye wakiri de oye wakiri de oda kiri yawo eya papa so wadi de na akire wudi ya wawe na papa pay hwe nam ba yegu aduane so yie pay na afi waduane yegu so poso wo yinama no ato atwe aduane so pangana ana ya frade chema mensene kwa aduane so gu chema mensene so enti abusafo ahokyere birim ahokyere eno na katacha oba ma mitufo awo Sompa na 3.1 aya Asem Mpe Nipa dwumadi so se ehia wo ahokyere ba pini wutirim pa
ya mo adwontuni ajaku wose sikaye do wo hia ya dammo ahokyere omono eba oso pa na ye keka kekan wo yire fiefo okura ni da so sa wo ba de obabo nsa kase asemasi nyako kunu no mai nyako nyako na ukuru wona ne nkofo be ba tambe oso omo mo nam kwa mu ba obia ni da nyako kunu so na afidie ayir dan kran endi omono ohiani he that is down need fear no fall obi a wada fom bia ye ka hwe ase ho asema gon ono wo kwa hwe ase wada fom dada already wada fom onsura hwe ase na wo a wugina ho no ene gina yie enti ahokyerefo no pere eche hiafo no efise ohia dada okotwa nkente enu abegu ho a wasene onyono nkente ha obi a won fere bia nim so onyono nkente otwa woma ni hiaw so anu asesra o ma sutwa ase o metwa mo ma so ma me na yeta ase wonim sutwa wo twa nyina ni didi ko ti akati o se ase o mpeta wa bodam wo ma o de ma se twa so wada se eta onya bibi aje hwe onya bibi aje enti ahosene ba piri wuchiri mu o na wona ahosene ba ya wa piri wuchiri no ya fra won go sura techempa boa wa fira no ntoma afede ahokyere no aba sa ahokyere no to manche na wuyi wutira afase ya wo no hweniye na wa hweyiye oye na nyina adare wuchiri sei na akise twom adoa aboadoa wo wura mu no omono ne na ketenkete no wose fidie yu na apra na emumia me na me ka kire wo hwe enti wo ye na nkomo so do me na wode ne sa fa ho bre nkomo a mekan nipa bebere nim yesi ba wa shi yesi ba ro kwa de uhuru chiro no a na de esiso na wa pai yire pai fe na de afa na yire nti wo ba owurem otwe na echi no ono a na twen na osese so wo mene saa na wo de wo nana fa ho bre de wi anya saa na opiti witira ai hwiri agada jose saa nkomo ano yiro ai yiro pa da bi kontru de no nko ande e fra de tiase kontru no de kontru no a wutie mu wo ya hwo enai pa na wo akire ai ayo obehunusum akajo kuntune de anu ode o eyi aboa ne ho kyere no wode emu ado se de ho asi akire wo wuram no enti mu anu mo buru ni padua da o ana emu anzo mo wode ne obitimi tu kuntun no na wode ko na wo ba na wo toa ai wode kokora won kwachiri because ebe ko asisi a ana ebe sa abusia ni American say sa wo ho kire no wa mpini wutiri mu a etese de efidie enkomo aso abo amene no wo pre emu mia se etwiriri ayeka sa ba ma ho kire ba so enam kwampa so ni dwane ho kire no ebinu fa kwambone so ma ho kire na koye kese pa sara mpese meka ebinu fa ho kire so na ebi fa kwambone so na ho kire no akoye kese pa se de medi ka kan no oba obema o hwa omo oba ho kire no a ba bi enema bi oba ye no ta che be makora koda ketu bi kuta ayi 10 cedis no na koye mo de mo oba ne bi ho no ma ye no wo fa be ma bi na emfata na mo keka na be ma we hwe na kakra tua ne bo wire mu won so wo je akohwe na halfa wo de ne koye ni nku asa oba nku sa ye ma de muntimi a ho kire ma ade esa hawon pa ni nku titi wo je kakra na dan for ka say ere wo shi o na ni ti obati
Hey, Yano. Kawo Mose. Oba omono efi ne kon ha kosi na pampem. Obewu no let meje pro to see die. Se nyame antwa na antwene ntem. No nyini na. Osenani. Na kura da omde ade bi kate ani kosu ya no so. Ebi ebru. Ebi ebru. No oye makeups no. Na and the more design near 2 minutes you are who be film or say as well not to and Hannah cry. Moyana Fede. That's it. I Ujugu or say a cantadi and your once more of Ra. Was there more Ujuguni? Now, one of more cantadi and I said, Emma Cromia Fe. The Catram, Emma Cromia Fe. Oh no, Ujuguno. Per se, ye be e dia sembe tu bia no be ka ko ba bia ni pa nyina wo no ono ko a bete de ho akoka de anya bi bia oyugu be ka no se mu nyina mo san ba ha obe bo mo na san frɛ aka se da bi oni okura yo di le yo enti oba ba mo ahokyere no ba eden ahokyere ba oba so a omono na mo ka se he ye bema we ya na kwakoda ho na ayayi ase ne sei hwe bibi presse wo ba hey obefajem me say obefajem omono obefa opinio obefajem yes oh bema we kra de wo sha na we dey say abema aketuo bi ni wakofa no hwe yo can you wait here? Osei Aboagye de. I was there for me camera kwesi ane se okwan papa na ese nipa faso na opamo ahokyere kwan papa ne se wo bepini wutim na wakonkodene ayadwumadene asinkete pa ba me isa ahokyere run away Nemom ufan kwa mbone so bepmo ho kira kai odem ha krono ne awudie kwa so ha o te radio ho TV ho ane aka tse se onya ne ma we ba ye be ye osi na man ko to numbers bidi de na danfo on na danfo akoton na yire so na yire pro to adie anwumre ya me office wono ma me be free kuru me jabe mpesa beka ofi kuru so bai papa da u ofi adako ja ati bai me ko ji dia soro se na plot ni kunu ni na damfo o mo koto ni di na so na se wo hene wo so wu na se so wu be ma akoto wo ni plot no adamfo aye kana na akoto wo ni plot wa di die deja na damfo ni timiche no Ada be said one day ayi nansia mafo no bia odi be ma na obo no da bi odi na yaw anti be ma na awu ni de wono ayi wakọ ayaw ni de wakọ tele sei ono wo heda nyina ni mu odi ntente ko fa ni baba no watwene ho okay number 2 ne okoto na yire so okoto okwaje so ma na yira wodi be to so Sister no almost 120 sounds 100 oje 120 na no why 20 ni born ho na iti anye yi na otwe pepepe na asem ni liki ye se ba ye krata ato so ma minister di krata na nya 120 na age ye na nya 100 na so I'm sorry I'm sorry and what was it Fabrai we dey say na what we need Fabra Yiri be madan kran 4 million utimi de by 60 million condemned to theater anu yai no ba na se menware na wohwe ba ko wadi ade na ato rufia ade na ato rufia ha kire me ona isi kama nkora no school woto banche woto board ye wutua la bill sa 20 million no wote de kwa 60 million na ase kokofabra okay
Ni awokoto na se na nhwie adie ateta ye bi ebuo no a ai fulani ni be fa na nhwie kese bi wo mo se asewo se we de veterinary for no metiti no ansanti fa we no mo kobra no metwe wura ma we on le kodi dadi ai watono wa kukudu obi na konta sika ba ya binom na konta sika ile nka me de ayi bre wa konta na ozo o kokuma se no pe ya ene me soje to no ba aka tense na ayi na mbede na ho sika ni ai omo ne nipa bedi sika so 10 times nipa wanye no omo efi amuti mu no de toso miensa o de sika ma so fa koma kwam ho se afano so etimi fa nipa no so Angrofo no mobo efuna mna nsa mampom no. Ya bo wie me kwa koyi na tie no nti be ma de me wa mi le to hon na mfifire no ahwe a be mna say wo wie na be ma wa pepa no asen atade awie fa sika no me o se afam so. Ajeyo. Mana fon nsa mampom ha. O me pen kwa asem fam sika ma me. O so me se afam so de metua. Yes, am afọ de aduane wo. Adai. Oh, na chese so yire no. O so no mpanimfo say hey mo kon sama bon ha. Ya ba chim je dua ya nyasa. Ala mpanimfo mon kaman fam sika be ma. Fa sika ma wo se mpanimfo me se nyame pa benada. Ore benada. Na de be ma no. What is that? Na sika no we was if I was auto there ha. Kiri. Ese abranti o de tiase na yawo ose brother o de be ma wa tinase why informant ya say na ni pa wo say afan so hwe na se de botom obi a ha ni bi asase ye se de botom ya sanko bayire na woni ni kanyina sikani nim na ha obi anfa bofro to ma ha obi anfa pa no e ma ha sei papa de sikane fa o so say ya se be ma o de nyame pa ebrada abuja voje kan na obe na bo betima ma wo mo akon 1 million ho ana o twen ya brada na o de ma no ya go tiane ko the girlfriend be ji sika ko ya de ne saka sika lo brada o benya sika bi wo fa we ma o bo wa awusafo de na konta sika be di no ho yanka asore koto enkonwa bi na yese enkonwa no carpenter se wa yawi na akasikare kakra de ma no akatre ifili asoda ho ekoba bi carpenter ne enkonwa no so we last o ma sa mo je bi ni sike di etai nyanko posika shia ha ono a woni me bo afode no pa de ma no saje de mfa nkoma ayi carpenter na yan kofa nkonwa na aka no be ma de ye pabam ifia da bi omo afake a ye kofa nkonwa no ye duro no ma carpenter ni ho no boy na wo ho o se je se master ba da bi ya betua na ka o master ba sa o de bobo obabo na ma ne sa so ya be fa nkonwa no me pacho me master wa kan tem se mo ba be fa nkonwa o di friend my hello master oba so asofo na ba se o mo be fa nkonwa no na me se wuni ho sa de ani adade o so mo we mpacho mo gina ha mpacho asompanyi ne wan pacho mia no aje asompanyi me sika na ka 5 million o so ye de aba da bay oh adai ya de aba you know dikin no da bay no de bay oh na no ye bo afode kwasiara no ne dwada na ye suma no so famra o da bi men sankan min pacho mi hu hwe afa phone mama koda no na asan de amakoda no obi de 5 million bi aba o da bi masa obi am fa sankan de amount former sompanyi no asompanyi sika no ye sankan yo enima koda no da we are the yagopo no onu di akire bia na o da
sia wo beko ya yin be ma yenko lodu nkonya oh me yefu nye bi obi e excuse boni amerane bia won wo koda onante da wodi mirika ban vo de merane na mon komra sia o ka sa wi e woni mi sa se be ba ho na pabam ototoro ofa oko awusiafo ya semo la bi se fa so dia de se 3 ya fa so 3 la bi na fa so a enye hu se nipa bi na ni ade ti fie ho oh nipa mu ofie ho no obi ho no mu a oh la ayi asafo ma na se ne yira wo na kwa no ajeje la bi no wa fa anko yiri ni mire mu kan ni tim fom papa wo be kunu o ja no oh o mara yire ni akwada keto ne sumu omono sa kwanyi binu fa so no emia ho kirim enwum emiem ade bi ho omono wo ye emia hiam wo enwu hia entimesa dofo no ne anuano se mama ye hwe yi aho kirim biri musica 20 million da only 20 million o si makodi emiem okay katacho bema na yekotie na futuo no na said krobi asante kotokobe kano no asante ngoma no sa be ka kiro secretarema empro ni sayunti enene yenya bi atie no na futuo no eyetiawa ahokire ya ohia so eya pa nanso so no sa ahokire ni hia no enya dware wo awodofo wo se opri utrim na upe bibi eyo ekokoba ne sa ya na adwena ba trim no ya na duru ba bia ya na ye very dark and say one nwina nkwa akiri odi ahokire no beku ho animu ase eno na wo kirechirem se wanhwe yi wasisi kakura obetumi adi ene san komo na ketecho bema edi no enanwumiri ede kire no eno to odofo san ahokire no ba wo so a en fa won san hye wo damri fam priwutirim na bo ho so se de be ya ukwakopa adwuma bi na won so watumi aye na atumi ayi wo ade wo free sa ahokirem ahokire de wo wiase o emfiri nipa so da eno tino sa ahokire eba wo so a odofo priwutirim na bo ho so ne pe bibi yo emfa won san hye wo damri fam se sa yo bam na so bo ho so a na wo se nyankopon so hira wo na wo ma bibi kakra ede tubutum omra samo simamienu yankoyenim ofo be medas ebeda katachawase se na no so do di jai ho no ene wa me yasre na me yi se omo mutie de samre bebe ho ne bebe nso ani age sa abrabon sa na tenti ne se samampa ne to no bedin ntuti wiase a no wagye pa ofosuo asema katachaw no wo kana futu sem no yanka hu se ohia ani ahokire enya baako difference wo debi amekasa asem ade a wo pa ana ohia wonya bi no ene efen se eho ahia dia na kasa bi wo se me hia me na me wona akire me oboa woni bi ana woni bi ye wa ahokire ne wo hia also na wo ka asem bi se de oda form no ya na onsu ahwease de wonya bi no ofoso ya no de ye kan wa asem no do nya 1 million onim 1 million ase ye pa fasa na sopra na wada ya wade bi ha obi wo ho no ma sa sika ya ye ken wanya trate se de no wo kase obi wo ho a se be first no de ki ene kire nam ofoso du mebi na se ya kura na se be president sika ye nyanya bi se kakra bedi ho na wanhwe ne na efru nchen kwa oda wa na wo cheke na ye den obi won so asase no on sisi bi da because what da form ba ye futuo kese o ka sembi o se ye wade bi wo ho a ema ho kire enko ukoye esen mia ahokire ya na obi peso fa kwati kwan no ye se ma ho kire me fa kwati kwan na ye den aboa me eno na ene sikaduro sakawa ene sa no me de me ba koje me de minwe koje because we sura ho kire no wantimi wampro ni trim but yen kan ho se aho kire ni ohia no difference ne so ba na nipa bebre akogya ne ba ko se me de me ho na kire me oni ne se hia me da bi difference ne so de wonya bi da ne de ono de se be preduasa ye ka ho asema o te de ba bi na de wonya bi pen no ya no fo so drum bi na woni bia
what's a marrow. Omo na ya na times no sika kete dan e fa omo so no. Na me de masem bare no kan se be mafo tie sa asem we yi. Kata cho me ne nante ye no. O ka kire me se na koda no ana wonimu. Ne se ntokwa bi ana se busuasem bi na frɛ na obeba. Na mom se kata cho mpatwa ya chimi o. Na e police station na mom no ye ka ye de atoma na be ye de atoma so no. Eye bi a 200 million na 1 billion. We ye day. Enya de akatache so obeba dai to ka asem bi. Wo se wudi wo bi sika 10 million a ka hu se wo 20 million da ho. Obeti bia man. Na se ba na mo obi wo ho a 1 million woni bi obi 10 million bedu na wadi aya ho che na wo miem eno te be se ne na futu se mo no ye tiawa efi na ekro no ye ka se aho che de ho na mo obi sika bedu wo no mo a ka hu se sika na wudi no se be 1 million na ka hu se wo 2 million da na ho che ba ana asem ba wakoyi ye twa ne ka ye da kata chawase no okay abroti da bi ye besha na yene rade beto hallelujah mise dabi yebeshia na yene rade beto hallelujah ofoso bema Erade nkoso amfa keteche obema kra ensim famayen na ne waka ni nyina no eyampa de wote form no onsuro ahwease no nte no se ahokyere ba na se bia ne bi ebe fole ye ewa abrabom a ose ye mpene yetirim enye kasa dodo enye nkyeremu tenten na emo mpene wotim na bo ho so nyame ya adomo a ene ma befa esa de amount of so be ma memfa ma no nsia se me pese me kwa akire na pimi da okay the nation sanka ya me chia ko video bi senior contractor ni nua ba ko se fe na jabli so nyame insha no insha Mr. Yabo abi omo obi a na me bra kwaku ama no ne one ni nua kodo ba for US no mo awrade insha mo ya na papa na fudu se na mu oduru ono na aye founder for program ni na ene ye ni 2 years here penny jali ya nzu asa mbeze me fa opportunity we mesi ya college ni mumbu dem na ye fa papa kasa no fa na ye de ko okay 05513131 0551 na 3131 0548 na 3131 0548 na 3131 ene ye kokete cheho na ye kuti afutusem every say eduru babia panimpa ene duru babia ye je afutusem de efri ni ho sa papa we ene de me ba kurum hawu na ene babia ne nami se no hello Osei ye Osei ye ayere hudi lele jatiatu you manage na mweso asa because of the Nigeria nyase bi amako suffocatewa ni fasili chasenki bitabano taye club ageti Oforisuo na dini dot no net bonano ne ko boss mofa we sama bone ni me se de nyado awe habe krum na se wade enshi mede wade so fa le krenchi oba so time every day ma ni nya ko utrim question keje ti ya babum asitrem ni be shiba kwa mu bia ndi so kente na pintim and the mistake pe bia say e o fa futu do do me bia ni pe kwa ni papa nem to mani yi no adabo no enye si di je ba go so producer no here there kama pa be se ma ju so until na buta fu na ke fa be share we chiro abe hello wo fo so be me yey Nenkwa media Grana Frinko Mr. Enoch aka Nana One Yakub Yokozo yeah Anamanya depa na manije nyina no yedi kai anamanya boma benkai anyasam ketwa kora anyasam ketwa na lazy no na neta so so ngine breyan so na midi
Okay. Nti yɛde asɛda bɛma nyame na ɔbɔsuo afutu sɛm a yɛankasa yɛ papa ɔde ama yɛ ɛyɛ asɛm a mu aduro paa na mmom ɔka na bebuo nti nnipa bebree nti aseɛ mekyerɛ mama yɛn nyinaa anaasɛ wɔn a wɔnte aseɛ nyinaa ate aseɛ sɛ wokɔtɔ aduane 10 cities anaasɛ wotɔ aduane 100 cities na ɔmo ade biara na wokɔto ɔmo no obiara nim sɛ wode ɔba a wotɔ 100 cities a na sɛ w'adwuma no wo sikasɛm kɔ fam a nkɔyɛ wo ho nkɛsesɛm sɛ megyede bia mekɔ a 100 cities no mɛ20 na adwuma no me sikasɛm ɛkɔ fam koraa na mekɔtɔ 100 cities kɔtɔ 5 cities na 10 cities na adi kɔ w'ani nipa bi wɔ no ma na wɔkyere na afɛw na ɔpɛ sɛ ɔlive life ɛte sɛ na wɔnkyere no nanso no ani sɛ na wɔkyere no nti ɛduru baabi na sɛ ahokyere ba a ɛwɔ sɛ wɔtete nneɛma so na wɔne ahokyere no kɔ the same level sɛ ɛbɛyɛ a wɔn ho kwakyere wo ɛda ase. No, okay. Hello. Patro wani. Antibioton tuma oso amidwom. Ani o papa. Yo ma me yentie o. Yo me chia o nyanya sammo ami ya be ma ba ko pe. O felumba me chia o. Na na ye me chia o. Nene ka te chia ma me ba ko. Me ba yo ku be ko peno no. Edi bu ko wanyal be bi kwa no kaizin papa. Ni wono na ma me ba ko papa. Ni ma munya mu shedin. Na ma wa ka ka so shedin. Ya be free. Ya me won come on. Omwam. Bye. Okay. Hello. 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 Baby afrefre udin. No okay, yenti o katachie. Majo so. Wacha ni mesema amerao pa yani shia mwenye tembia mumenenka. Amunyi nacho shusa. Hello. Hello. Baby afrefre udin. Kubukazo awalembre. No okay, yenti o. Wa imedia manfa ya muyaje ma. Hello? Oh. Hello? Come up, pa. Obia huye. Oh. Hello? Hello. Baby afrefre udin. Mfrefre kubukazo alembre. Ayenti o. So ayimedia na ndende na ban e ba fo wa. Ama zuma kotokona ntiawi. Ayimedia mama mani ageta efutu amadi amaye no. Oh see uni biska awon na wuniam na yana kure. Na kure ebiska de tedi boto. Tedi mo kaya. Na oferumba ni free na ankasa. Consider no member kuma se me for so measure na wonu. Okay. Oni na me nyadima. Amen. Hello? Baby afrefre udin. Fami Kofi kan sam ka fefra santia ti mo bi. Yenti o Kofi. Oh, papa, they me bra ho ne o. Oh. You know, ma an papa ni ta na be fa na ne bi mo. Oh. Papa fa ko no bi ya ko to ko ne kresi. En ne na futu se mo bo bi alo. Me ni bi pa so ko papa nya ko fa ne kresi. Mo so amu e bo di da ki e ma no. No pon kama ko no futu se no so na fa ne jami dasi ni shamo baba. Okay, hello. Baby afrefre udin. Good evening. Majo so mame baby afrefre udin. Oh yeah, mami o ye papa. Ene papa o ne ya kwose oba ni o.
That is dear. Yet you. That's Sompa Nipa. Sompa Nipa, Asem Mpe Nipa. Okay, take your man who my mamma, you will. Oh. Two for bar. You can take on the moon. Okay. Yamin come away. Yametiase. Hello. Come on, and Hello. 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 Baby, afraid Freudin. Efre boss. Ofre. Boss. Yeti okatechi. Ni wa ho pa. Hello. Hello, Oforisuo. Yeah. Good evening. My just so ba pa mete won kan che. Mr. Ho. Yeti o anwumre. I am Mr. Hot. Anyway, the show no abujafo. Okay. Na make sure pa offer na make sure one ka fa wo so. Ya ka me de omonka. Kasi American say maybe akatacho wo bia no. Ya me fa ne kran ko so ensi yin samaye. Although say ya fene de that the legacy ne de eba so ewo omai mu anase eye kutu e de maye nyina. Ewe kutu e me akatacho de maye na o si e de boya ntuma no ne di twa na mo a ebe bia for so men ka be for na me shop the dog boson. No, okay. Hello. Hello. Hello, baby, afraid Freudin. Yes, go. Ofoso be Yeah. na mra ho. Yeah, sene ra ho. Next time. Yeti o. Mana ntawa film ya. Oh. Me huma amen. Me huma no akase hama adwene. Hello. Baby afrefre wudi katechi ma ne so kakra ma me. Okay, so ma ayumre mi na ono odeja for adwo me kasofi sehi adofia kwabana abrokweni. Okay. Ayumre dia mama ya ura ho papa. Ye papa yes nyame enfane krensi. Nyankopon enfane nshena tabanke sina se kopembra yenso yebe kwa kotono. Ayumre ye dana se eni no futu se mwa odi jaye asana okoni krechi. Nyame nkamo. Amen. Hello. Baby afrefre wudi mame. Auntie Milia. Yes. Nempom te say yeti o. Yanko pa do me ta cho me ma ono abeja fu nyina aju. Ya joso. So erade ne munya adwuma. Eni me die no kwasem ne say mama yere aho pa na so ana twase ba. Ya ba pa ye wi yanka no so a eyi. So be ma die no be ye nyina ya dan fo so wuni say da ko wi wo mu be bi o take enso papa ba ayi sompe ye pe so ame ho ama me peneda ni ne die na ya den ke mo so mo re alawati ame ki awo pa ati ya ga men se mo de. Okay, hello. Baby afrefre wudi be mena. Hello. What you mean kan? Ofonso mama jo no obeja poina. Ma jo su eburu katechi yenti o. Onyame onsramo. Onyame onsramo. Amen. Mama mo re ho anajoyi. Na ye me kan se ya papa yi na asama o kan ni futu ni na no na ayebebuom. Kam metrese nka na o nyina mon sana na samono ne poso mon sana ni na ya mo bi tie no na binum so anti no
na kana wote nyina mo no ne futu odi amaye no mon san kan ni na entiminte ne futu na si ye pa onyame sra mu nyina onyame nka mo ho o mo di mapa mo di eden maye bye bye. Okay, hello. Hello. Baby, I'm free with you. Yenti wafia. Yenti. Hello. Hello. Baby, I'm free with you. Father family evidence. Yenti. The mama ra who be pray. Yeah, Samuel. Ra me sonny brain. Oh. So the dinner ever pen we na let's say a million about with image. That's a stream. Oh. Then me ra papa me mama brady young. Oh. In that in China, you get to know right. You may go buy a thing and say one cat if I pay the maho and then I get it. What the children now to the neighbors now Mr. Shaman. Okay. Hello. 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 Baby, I'm free with you. My Joe so katachi, baby, I'm free with you. Yenti. No, of course, I'm about to say, I am with you down to the banana also. And so, yes, to find it, they will be there. We shall, at the children in the Japan. Come on, I can't see a wound game to that. My book on Asem, let us say, and we look for a wing and let us see a wound game. I will hold the about. So, you will be on time. You can't put the Okay, ya for friend na emfansia na yenko emfa ko yanim sena katacho bema yinhunu biem nanso so no ewiase ankasa yewo no badika ka cho secretary empro eni ntino anyomtofo bia omo afiri asase so yeda so bo omo nwom ka wonda ensem bi ni afutu sem akatacho bema eja ne ho no yede be kai wonda anonti obia kana komantu ne yem saa no owuo be nipa bia o ye ba padie ene adwadie e wa asase so anonti sa wogi dokro wuru ano dokro no bi koton na woton wia so okoye nkonta se sefata se wosama foforo ton a etoje wa brabo no a anonti katacho be ma de sa abde de yen atiasefo de yehusu wakro akayen abrabo be na wobo wo be ye nipa wo ka asem bi ato ho wo ba abrabo pa bi na dachi ankwa ma bi de akai wo de abodi ana eno no sa abre yen atiasefo yi wo se de tu ye hofo nyame ya aduma futu a kina me de be ba no wo ba abrabo pa na dachi bi akai wana omna samwa Oforisuo bema bada amo ono multi programming ya no mo ye fa course yi megidi se kakra metimaka yenua bema ye ofre ya o chese ebra katacho to form na ni nua ba nso eto form nti akokai ne maame ama ne maame enso etini so mo tete ne nche ye be so lady se on sheden na on kana komantu na sanete Oforisuo on say edru mebi ho no ma ye kan afutu sema na ye kan ye be kan se chewe se afutu sema de obi ape na obi anso mpa ho de kai emrante hene ani de be kai ne pai na afutu sema so de ka sem bi se ene me yira jame me kuma jame on chem family de mame no Oforisuo se wuti afutu sema sa fidi na nyu muti asem oye paawo si utie afutu se masa no ma wenyu me ka se papa bi odi ne case break atachew one ne yere the break ye kan sam na katachew e de afutu ma na ya
frɛ o mu mienu hia ye ka asɛm no papa ne sɛ wasɛm a katacha wakanti ɛdan mu nkyem oba ne sɛ wɔne no so ayɛ adwuma bresika to wɔgyene sika sei wasimu nkyem ɛhɔ na ne deɛ no saa sika no watua wɔsi me ba bɛyɛ adeɛ na me sa akɔ akra nti deɛ wɔ ha ni monye na mmom da sei me de aka ba bɛsɔ so ampada no so ya apɛ na de bɛsɔ so saa maame ne ka sɛ ne kunu no enhyɛ da ne nano ɛne na ha ɔno a di asa na papa ne kan Oforisuo so ye fa binya sedi so say me nye de bia na betima hwe me nyonko trum saa na se do sika na semlanti ahene de maame no kan me nya da agye hwe me nyonko trum da bia o asem kada jolly bi ko so di bi ko ti dia na pese ka nyina ne se futu se me obi tie o tie ne kwa but na ye ka se wo tie futu se ma tie ne ye futu se me ye tena na wonye even true cry na it say sabi wudidi na nkwan a enkyene nim na wode nkyira to eye de e wo abrabom enkyene so ya grace obi wo mu office wo oni kuku a ya grace odi frifie ne ba yo mu won kyene wo ya grace ni kuku a no anso munya gas cry na e wo fian komo de ba be si yinya kitchen kritima mo akọ nti yan hwe na nye into Oforisuo de pese kanye so obi efre another mama me raho na de se utimi so obi obafre bia waboto abrabo pantia ani dimpa ti de pese kan nyina ne se nipa bia no yemfa saa de we entu ho fo se na wo be pese be ponte kire wo se se abusa ho se ntimi mini wa e de na ye de be kai me ano ni asem ti sa asem wo yo e de pa na ye de be kai me mansu bi asantefo wo kasa bi se na ne me akra wo ne kai da ampa you nipa bi ho no wabuso ha adwen but because so that bi betima sies na nipa so masi wo ha ka wenke happen obia won nkai da kwaku de o ha adwen kura wabuso mu no eduru ba bi na tutu asem bi ba ya kai no nipa so masi kana na bo ache wa nemom ade bi emfa wo nyansa nya disa de no ayi hu yi a ya twa obi nzai nya no bi na ye ka obi ho wo di asempachi ye onipa bi wa ne ho de ko mame ka se mi chokrom wa wo ye killers pa no se bibi ti se ye bra no mama chuchu mokobiri mu ne bantama samson asafo body mu ne budo mu ne omu guide ahiafo pa ho kire no mu pesi system obi American we di America o se guy ya wo Ashton ayi ya why rasta ya na sa oba TikTok mi refinidin ya wa de yira na koka che na wa koje me pena sempa on pesi system enu sani bi ne yeka enye de seven previous an wo twese kan mekwa akotwetwa te se de na obi atwa ne nyonko nsa enye no bi ne yeka jadi papa na woni wa sebe anene miamia no empanifo kan ne se sebe nya sa no ma ne bi se di paso mazu o twese kan no atwa di pansa so wo ha enye no bi ne mom ye kan se chewe se wani e de na ho de kura na jadi pa ni paso mazi wo ha ka we nka wa dai ade we nka ye mremre iti e kan fumo bia katache wasem o kan ye na yetu afutu no ye sese sisi no ne 1 2 years muni ye behwa se ye nso ne mpanifo be kasa na yawe ye program media katache ne afutu sem no empa so da 2 years about 2 years ma da bi wa ye be ye hyehyeye amanfo afi papa ni too much ye behwe because na afutu sem na drum okay abelwatia Oforisuo bema ma yenko yenim de rade ede papa no aba bedro no nse okode na nso megidi ye se nyansa ne antomo ana owo no wapone bi di ama ye no ntina ama ye nso ye nya hode a ye de ye adwuma ne ntina ye se nyankopon basa ye adom ne se onhwe ye nso na onkoso ankura ye mu se be ya ye betimi aye adwuma na menim se ba bia keteche obema wo bia Oforisuo bema na ni age ewo ne kra mu efise adwuma wo ye no ene nkwada nipa wotete ye no ye ngu na ni mu ase ba bia wo bia nim se na ni age na Asem Mpe Nipa Oforisuo bema me kai se dwumedie no ode ba no opedin atoso anadwo na papa ba me yemfa wo yensi da bi we se de enye de yemfa we se no ono ase aha menye din dia ma na Asem Mpe Nipa o enipa na pe no ho ase ne nipa bi fe me da bia bia wo mo ankasa no me se ye hu yanka
na na papa no wonyina so a wo ye nti asem beba ye friends Asem Mpe Nipa e na wo de ba ye na ye kura mu nti no asem de Mpe Nipa ye bekoso agina ye mudie mu na tete ye eni nyansa se ni osi tete ye no ye timi akura mu na ye timi akode akoye nim na se ni ano wo tema ekonde gi amanfo da ne da no yenso ye begina saa na mo ne so na ye timi atwitwa de agi amanfo mo ntimi nkasa ye ebu mo kwase ane ade nti ofo so be ma se katacho ni wa ni nchikafo ye wa hase no nti no wo asem wo haw amane bia Asem Mpe Nipa for ye say fabra katacho nyansa ninim de no ye ntoto na se da na ye ntoto na se so da biara da ye nim se awrade beka ye ho na da ne da no ye timi de akon e de ama mo a wonom entimi nkasa nkofo bu mo kwase enti no to na mo bra Sompa FM ne Sompa TV hasenom na ye ntimi emo a wa bra wo fa by 0243 585878 0243 585878 and 0552 095593 0552 095593 for so beba pacho me da asma me fa no nsia no okay the nation uncle Yaw ensem no maka ni nyina ne na kakra be ka kire wona etie nyina se abrabom no try so beja legacy bi ato na otimi afiri wiase yemma wiase sebe eno oba me bo atwede ejapade ho yemma wiase mama me pre sebe niema ho hia ho metwema nso hunu nemu yeba wiase se ibeja bibi ato nipa ewo wiase ne Ghana kai no wiase kai o mo no ye nkofo mu ja legacy ndu biye ni wa sebe tafra cho wa ben mu mpa wanje adititiri bia ye da so kai no ibiri be ye president ko be ye ministers ni MPs even big says cry campaign to boni party pedi ni ye wuda kuda fi nkofo bi din because o ma header media we ndu o mo tiri ne keka ho bi nanso ubusa akora se papa we ni dwumadi ni se ya akora bi nim ba beti se da bia ne na monkonoma odi ase enti no edi adanse se wo bobra o se wutimi gya bibi atuo wa abrabọ kwa so ye ne sa eboawo nti abrabọ ayebo no enye tra se mu bi yenyini sa bat yewu na ayekọ firi se yewu da dwuma mu na kakra ya sebe ye wo ba ko mienu miensa bi a omuso tete ada stations a omunim se na mofa basa so ene yaduru ba bia yaduri yewu binim wo wonso so mutimi hu ni se ofanade yakodua ha ene wagya ye hokoyi ni nyina ye niam a wo ho a wo se ogya na omo atima bodi da achibi a uni ho atima ka bibi pa e de afa ho e de na omo antem ho ufie na wo mu no ukuro mu ho ugya ne ho yawo e wo se yetimi gicha bibi bebiri ene se me wo mikuro mu na enim se mawu na mikuro mfo be kai se ni o ma me akoso adamfo ababi a na o ye adwuma osompati ono de legacy ni bia ye bibi ato enamfo bi beka so ye classmate bi na ono de okoye nsem twa adwuma kakra ono ne wa ha ngade we die eno so ye legacy ni bia ntija bibi to wachi obi tikrum ni ma ye nim no ase wi die omfa ni agro obi tikrum ne legacy ya wagya nyina nse wo ye kromfo ntida obewuo no ne omutimi de kai ne se ayi wa ha nkaayera okoye de krum ha jo okoye de asudi aba ono pa ne wa ha anko waponjina yira da manfo we bay tu kuruma de hajo ise uye jan omudo se nwan me obewie ni nyina onya ba gogora se odi ase obi legacy a wagya ni wiase no ntine kromfo a wudie yen o hwe papa e de so na de tu abrabọ fo se nneme na me daho yi a nkensem be ne ye ka me nam twitwa obi anka me ku no me ye nega rough wo de busa ye krumo we metu dizesi e ntimi ho no me bufu pe no obi e pe bia fo ni ono agya no wanaji a oye proud a ode ho ane ho no me de mani nsa de hu me sa oye se mesi aye wo be pa ba obi di a wagya no wanaji ne e woni enso de video ni e play ya obi ngodie ngaze ne me wura ho mon time ma ye ndie o enti dua bibi pa bi tu achi a nipa nyina koba beto a ebeka se papa e wogya bibi enchi nkafo mpo beba buza se we hwan ya cheche zo epanyina sumese papa e da so te ase anka ye pe yaw ye de ne ba bia ya praduru ye nkwa achi nyame nya nku ye de ba ya ye bi na obi timi tena fi ma ne kondo ye obi timi frɛ fon so fa se mi hu ba bia wo ma few cheche ye nso ye de kakra gum frama mu ada achi bi no si eni ho a wona wonka ye no onye boni ayefo benya bibi agina so aka se omo ba ya omudu ye ba ye sire twedi ambo se omo ya hodene no nko so num ye nimde na ye mfa bi nka ho se be ya ye be kɔ no na ekofu bibire nya ba bi agina e wo ye nkasa ene ye futu mu ya okay ye kwase se usi bidia eduru ba bia
ye de bo abodin a wote ye fa nchi akese nkoma me producer oja me hokọ ye bema usu kantan kankan mlante hene bapa no nya asem ketwa ye ya asem o ye obi ka kira santima wo bi kira santima wo dwumadie so na yenko na ye no di for some prayer council center kwotwetwe nkoma na ansa na no yenko computer so dwedie emrasisia ade sinema na mu tutu no oba mi tini kura ayo senior Maybe I did danke ba poda na ma de bia me na ma no mu no se danke ba poda we ya danke extra we wono ma ba ho tutu ni na e bi ja senior na mi sisi ni nso mi sisi o and there was no problem there senior what see danke poke okay so wono danke poke okay sisi ya we ni na e bi ja sa ye fa papa ni nguram kakra ansa na fa yi no muni ma bi o mi pa na mtumi na so mi ni bi no no o tale me type papa sa sia na fa to ke na so on fa ni nguram kakra ansa na so ma me jeme ho enje Jam na mo janko na fi ese fi me to ntimi kura mfa me to ntena se na so mi sia dan fight to ke aboa me pa jini na ro no ye ma dem ho ni e fi beti as that tell boy Bendre oba pemfo oba o ma akwara no fo ni akwara wo ni ntie dumienu entumi numbi ubenya bi wo herbal shop and pharmacy shops a ewo man mu freyen e wo 0244 017556 ana 0266593330 FDA Here in Ghana, when it comes to chicken, the good old days are back. Why? Because Boris B's Chicken, BBC, is here. Yep, give your family and loved ones Boris B's Chicken. Fresh, tasty, delicious. Boris B's Chicken is produced right here in Ghana by our cherished poultry farmers with support from the Ministry of Agric. Get whole frozen chicken, gizzard, chicken feet, chicken neck, and chicken liver for those special family meals, buffets, picnics, funerals, and all restaurants. Get Boris B's Chicken. It's halal, so everybody can enjoy. Wherever you are, call Boris B's Farms hotline 05-444-444-53. Ask for our branch that is closest to you and come get your chicken. Boris B's Chicken, BBC, proudly if. Charlies always look out for Charlies, especially when things are tough. Like even today, you can give your Charlies 10,000 Ghana cedis. Just enjoy your favorite club beer, and you stand the chance of gifting any of your Charlies 10K Ghana sharp. If you are a Charlie, then Club is partnering with you to make this happen. Buy a chilled bottle of club beer, get the code, and nominate via *899*9#. That's it. Cheers, Charlie. Drink responsibly. Not for sale to persons below 18 years. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Yago. Okay, where you Sompa Asem Mpe Nipa dia santema nyina jiatum ewiasema nyina siye eno ti yemfa sidaka se ma wona mrante ne 88 nwumire omama me akora mafo mrante hene ya few futu semi ewura yetrim ifrise say ye kan social programs wa santimam ha na se uyi man 88 akom hene ewa sokoma mpomfiri mu enye ye da biada nti ebeda mu ase papa na adanu fiada so ye maame baako eba ha na ye maame no sabia ku sabia nyado na ne nan eye no ya na ye maame no omafo dodo no a ene pe kakra se yemfa enhwe ne nan no saafo no so ye beda wo mu ase ewo akoniansa nyina so efiri se okuru ni tini nsem ne duru baabi na sa yantumu a asanteman si yechi na akoye animguase kakada yakwaku anim de wo bana nya trase na enne asem chechirecha ye de bremu no abrako pa abrako ye papa baako wodakwa ho ka no mo de bobonu a na obi dumfu bi
and na edwa no obi dumfo bi and na be piem Sompa Asem Mpe Nipa se wo se pe na busua ba kwa wo firi no e kwa wapa Panipa memo akwa aba mema wakwa aba eja papa e prompt say na me adom na so ye fra wo say e fra me awe ukrom ne he be free atebubu amanten yeah okay wasem wade bedan ansa no ye papa bebamu no e kwan pen na ofa so hu papa yi yenko me pacho me nam tafo metedisa so down e da me hu se papa na nam da kwan mu a wotwene mu enam kwan no mu ho ntia ya mare ho ne kai bi so ba no so aban bebre na me san mechi na me kofa papa ne to nchen na me busan se papa na de na hawa ase wo twene mu na so no mo dam na kana ai bobo ne sana ama sisia no onimi de oye nti na won krofo bi o so ame magazine hono mu baby ti kamitime boa nanka omotimi ehun na busua ma no na afisi so the way a was nam from no ni sisi ne way so konya pani bi anko bebo anale sen konya eduro bi a ko banum bi teme ye se sa de ane me pe dropping na me de na ko bes afimi sa hwe the way I was tie no amintimi mfa ne nkosa ntimama nkola bi amo ben me nan we ma ye ro no nti o video mi share video no ma ye ro no ma mi dware no e wo honom ansana me de ne ko hospital ti ansana o fa no fi kwan de sabia ku sabia nyado na ne ho ayi fi kakra ne de na wo se udware no yes no na wuro ne ho a udware no yi pa chwai ansana me de ne ko hospital hono timi do hospital na mo se sa de mo boni nsu ene 102 bi ne ene ma ba ko mienu bi eti edu sa no na afi o mo se asa mo ma ne da eti we no wa dware na wie na wo hye na taade foforo wo ho ai afi na me hye no de we panimu na dagya mu de entumi fantu we ne so na che se wo dware na wie na wo papepa ne ho a hye na taade foforo enti o eti mi wie sa no ne ja me de ne ko hospital na mo se sa de o ma gina to no nti o mo bonu nsu ma ne nro na de nti anapɛ na mo se sa de a amo frɛ me se omo beyi no na sia no timi koye no na mo se sa de a mentimi baby a eduro no de awo se me de be dam agya bo fidie baby a mo honom obi a so tie mo na mo so manya adom na mo moa na agya ye hu na busua ne baby a ofri ekoba sa no ade ne ko hospital no hwan ne tua base no base ne me ana me tua base no wa na tua e ba tua o se afro say e frɛ me awe o ye adwuma bɛ me ya marketing officer from Polystar wa ye nyame so adwuma dodo ebire bi atwa mu ko bible mu aka mu kafo no abra na asofo no twitwitwa mu no sa papa na ne ho tu akuro no sa adwuma ne bi no ye nyame nhira wate amen nyame nhira wo pa amen okay ansa na ye be ko ne papa no akwa din komo no ye be hwe na ye ne odi4 Samuel Prayer Counseling Center atwetwe komo na no achi no yakwe papa no ho ne no akotwetwe komo kama aja pa me mo akwa aba papa me mo akwa aba yeah empom te say oh nyame dawro amia dawro ma nyame tiase onyanku ka wafra tiase fo asase so okay dia mete na wia no e kire se papa yi waye adwuma ama mazin fo mpanifo bi pen ama na katua kura kekakekam na esan yade a abebo no na ka ebobo no na ontumi nyina ne na so nti no eden paase obekọ na adwuma waye no obekọ akọgye na katua empo sadia papa no esi ene mekasa awia no na akoya asefem abrehosem kire se omanfo dodo no atimi cheni sika oboboa no nti se me no te hei ono wana to na aduane die asikeshi ni botom kura no emu be yedu kakra eduru baabi a na asem okan se ne kurumfo no kura so tumi bewia no nyame betue nipa bi ka nti se no me tonkrofo bi so a ya na omo nkai boni bi a waye ono abetu na num tuo
You know, the first summer prayer council center and quarter komo simedu so emra CCC. So for penny memoir kwaba. Oposio, ejoso. Bibia boko de. Se ade china ye betra fidikasi wo yanim. Na ye hu ne se wo bo adwuma se ya. Ne hu se nyame abasa ye kese. Eja kokko na so. Ya so wo menhia ye boboa no. Ene me ekoso gidi. Adansi ahodo na ekoso wo menhia ye boboa. Mani tua. So ho. Ene ma nyankopon na modi for samo so ye no menhia ye boboa no. Abra dwene ntiase so. Esan se won na wode won ha wode won amane ebe ni nyina edi adansi gidi. Obi biala wo boadwa menhia he boboa no o hye odi for 101 no. Adansi nko na ekoso. Enema panko na ekoso ma nyamemba. So onfosio. Etisa wote honom na se o tenase ama bibia to wansade a. Ene na onim de awoyo. Eye menhia he boboa no odi for Samuel ene o to ne nsa flow say o how bia dawso. Say ye awalesem, eye akwantusem, eye adwumasem, eye promise and fail. Wase bla be hia no 101. Ofoso adanse ekoso no. Ye trust ne adwen hu a ye na edu sante be mbusan say etidi anko na ya na papa oye. Wo ma bi free ebu akwahe ya bai last week ye. Oba ye no na ne de ne eye awo. Eye fie bebre na so no eye week pe no adanse eflase se eba. So ho woman bia ono susuru efri sahwiba ya ono promise and faith atona blabo so mem emema no eba susu no enyade a bibiesi adanse efrase eba osofo wonim bibi menyo bia me ye chingefo na odifo Samuel me dia waya ma mehu ena me di hu adanse a me mabrabom eye me nwanwa fosu na asem we minya ka dabia da gisema kamen se agumebo efri se papa bia ka cancer nya jareketo o na cancer achi nipadua nyina na papa no hu na sede ni so asiate na ofri Germany mem ebesi kotoka efa plan besi kumase na no ne for FM na o se de ne komanhia heboboa no ho na jakokko na so ejaba family house nyankopon na modi for Samuel so na kwankyere papa na no ho ato no me kai sa papa npa so ho etin yale ya kese a eba odifo anim nyina no ahoto eba me ya no odokoko yi obaye ene koko no o tini bebre nwanwa de oba ono ne de eye yefunu a onya awo na obehye odifo na awo wo ntafo de me bi obaye wo se otwika wa ya wonya ka ni bintwi oba menhye behye odifo ene cars no we frɛ no wo me bia no oton ade wo Central Market o se be enema na oton na no abi na ni nua bi ton o baba ne asala wo ni nua ne de no ne de ye nto o be hye odifo no ene ye sanlight se de ye san ni nua de no line na eti ba bi bia la wo no o fosu entena se ema ablabo no ense yansa ene wa ba manhia heboboa no na wa ba be hye odifo Samuel abaya bia o ne ni nua no baaye ba ko ono de onya nya ba ma o ye ya na dwonso de akiri juso krobo oye ya na ju sebe ma ya oni problem ntu be man me fa kono adwonso be ma be fa no kodu dem ho no obedwonso ta ene oba odi for some ho no sa problem ni nyina etu atwa ma me bi ne ma o mo kwa America o ma tra be bro de wo ho no o be hia me o ba manhia o be hia odi for 101 ene o nyina wa America wo mu ye o madwuma ejom sika go mo emre bi me ba na odwan kase bi bo ho na odwan kase de me kura na num se de yansi yiye say yes will be in the back why kika no say the new America ba akwankyere course wa na wo say omobedo di for Samuel say timi ya na so di for na di odwan we di adai o se nyame nwuma pa wo nam meso o yiye no e ya asem o e bro adwene nti akokko na so kika ne de etisi wo ba so a emfa ne fa ba bia eye manhia bra na odi for Samuel on training nsa na onchiro adekura kofa sa kika no e di abra akura na bla boso na se eti fa number no na ni odi for Samuel eni nkomo 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 0504 588
454 0578 4588 eye menhia ahemboboa no odi for Samuel akwankyere eja ohaw ne amane bia atɔso no ofoso emfa ba bia o ɛhɔ no odi for Samuel transfer adwuada ekɔpem memenda kwasiada nko na onye adwuma eye cancer nko a ba bia ofiri ba bia no eye menhia wobesi wo kayetia number na edi tu dwa no fre number no odi for Samuel be ma wo direction no na wa ba be hia no 101 number ni 0246 66 71 17 0246 66 71 17 0504 588 454 eyo odi for Samuel number no nani odi for Samuel. Okay. Omna Samoja koko na so. Oforisuo bema ye do dwan bechewa na ye do dwan ya ade Nyankopon odwan e na ode ne sesa nipa. Enti Nyankopon odwan kwakuna odwan ne so. Na ne ti ankasa so. Na bebe no so madwa no. Oh na akono. Ukofike manhia. Na ode ade ekoche opem so wa. Odwan ya efe. That's why because we nyame aboa an hodwo. Enunti se oko ne se ebibo odi for samawa ne se Nyankopon ne dwumadi odi ye ene de abeda na se Oforisuo e beka ne se ene e beka se afa daye so ho nipa bi daye nye osun daye bem minimo bi a man ye ofinton so ba osun daye na aboa plamre aka no so ene bobo afi dwumre bi ofisa enfa no nchine ho kan fa nkoye e frɛ kwa na ai odi for samawa kan akwancha no de man free kan ye pese kan se men chan kase bibi ni wi ase da ntesi otu anamom o kwan bebre so abrante bi wo sika wa ware na ware acha na 1 year ese de yesese ne kwase a na wade ne gu o ga se ye kwa dan ne shebre edu me bi atu anamom wo de me se wonya hwe kura nipa atu anamom eno ne ye kanfo di for some mama se ampa akoko baby bebre nanso emfa bomodin tuanamon komanhye odi for some o de wo kwa enka wasem trase ade ahinta bia wa bra bomu bia no odi for some be ma wa kwankyere ketoa bi na befa enye ho akini ewo mu se du mebi wa mpa nipa bre eno ma bi wa ekoso da ye so basa ubeso da na obi ni wuda nipa no mo ho ka wonya hwe nanso ade ahwe ho ne se ubebu se oba bi se sunsun na wuda na ukunu e de na da o se sunsun ne de chasem we yo ahwe ho enu ti de bia no wan hwe yi a ukunu anasa we yire ohun wani mana ne bofu because wonte bibia mfiri ho sunsun na obeda odi for some otenete se sade obi o se wo abruchire se wo Ghana ha be bia wo bia no me se ye number na de tu dwan mo bon de fa ne bro odi for some aso ye ne be ka kire no se odi me da me na ne situation se na me nemu so obi ka ne da ya sem kire wa wan hwe ya obesu bia ma ro bebo mpa ya ma ebi da mo na ne ka cho se komanhia jakoko na so ho adanse ekoso no doso adanse ekoso manhia ne doso obi ti wo odidi ni wada wase bibia ni wiase wo bo anto anti ne kan fa cho se wo de ampa wa ye fasting ko wiase baaye nanso eno manfa wo de bomodi tu na monko because Nyankopon ade on pa akyinje enti se wo da no ho Thomas de a ene wankasa e wasem bomodi obi a wo ne manyina ye se bia kwarensafo obi a wo ne manyina ni made nanso mu wiesu ko mu nya dwuma nye wo ka se ye kwa makase Ghana ha ye situation na ewo mu no ye wo akura to nga na akura no wonya bone kura yetimi de hedan ese ne shebre na Ghana nkwa na de bia me ka kire o se akura hye de me osu obi timbe fada na chi no ama na ya de bi sa asram akura ne bone be no waye ya dwe kuta ye na no woden to tra okwa bomodi tu na moko manhia odi for sama so ye number de be sa de atudwa bomodi ne fa ne ko ukọ hono mu a dadie bia ye nkonua kese bia da so bia no me se akwanche ne keto abi enye family obra enye fa America bra odi for some oba nti ono abeto ne America ato ne milo
mesranya umula wo de ba nya no ne akwankyere na wo de ba no na akwankyere ketewa bi na de bia no ya na ye pa akwankyere ye bekọ no ne se dan ni siwo kakraka ya hyehye nkonyo odifo Asem Mpe acho wonte asole oso de bra bekọ asem ne akwankyere ne fako me so fa number nsa to dwa fa number no number ni hiame na wo kyerɛ frɛ ana ye tie ya ye wie pɛ frɛ number no ana se se kwa betima frɛ number no o frɛ asofofo de befa no mama ai akwankyere no ana se o ma kyerɛ na kyerɛ kwan ajaba free ni na busu fi ho e wo manhia odu a o so pa jaba jiwer ni fie na busu fi no o no di for samba ho oni wo ba bia wo kono obi ma fake bi say aha no wa oboa me se manhia traffic light na se o to so for number no tudwa me number no e 0578 40 55 19 0578 40 55 19 0246 66 71 0246 66 71 7 0504 588 454 0504 588 454 e menhia ahembobo e ho na jakokọ na so e chinadia ebe so butu na otwe mu nyina eja ne so enti entrefie enkasa mananti abele entrefie enkasa mechina abele so me da bia me kase wakoba bia na se o ma manhia ahembobo ano a unya nko ba bia anokwasem enti ba bia la wo no wachina da kopem ne memenda no eja ne so saa bla be show di for 101 na onyi wo haw ne amane no enfiri wo abetisu na so di adanse ni bi na wo so kwa asore dem a adwuma na wo so timi bo afodie ni bi na se ba bia duru no ye twa fa wo ho ache ofosu yesi ano na ya chia atiefo ene ahwefo enyina obi bia wo hwe bia no ye de nyame enhira ema no. Okay, Jaba family house ho na odifo Samuel odini dwuma na wodofo jakokọ na so ade bia da ne nkonu ada wo so ade bia da ne yade da wo so oton wa yento ye ana ya asem o Dubai wo no wo nyina na koye China wo no wo nyina na koye ne nso so no adwata wo beton gu botonu mu ana efifirigu yenko odifo Samuel ho na wo ma akwankyera ano odene na sika no entumi entena ho enu to ochena da na odifo Samuel betena se anopa orofo me ka kyerɛ se kɔ na Nyankopɔn ebema oso wasebi wo odifo Samuel ho akwankyere no ano nam na ano chepa krede yakwa akoyanim yanim te ena yeko so Asem Mpe Nipa medical ka josi ye tententu bafo ye boye ntaban mu ye nam soro ye sai enam fom na abranti nyamesu dwuma na waye no waya de papa se duru ba bi na nyame nhira na ma ya ne nipa bi ntiase papa ekonim ne ba bia o aso watimi adwa no ne ho anye ni nyan wan piapia ne hwene wan tetenta so se de binum ehu nipa bia no mo dwo no nyame nhira ne sa kwa ne so katache usu di ne de sei awel a usu firi he firi atebubu amanten nyame nhira wo papa memo akwa aba biem memo akwa aba na te sei o nyame dawro ma udin de sei Sando Kusase ya fro sei Sando Kusase Kusase uye Kusase ni me Kusase ni ukurom ne he Boko Boko kuro bi o ya fra Ayuwa amenyini masumu ya yeden Ayuwa Boko aya obefa ka Boko na akọ Ayuwa ehon anwa kora wotime nantefo akọ briki kase wo pa nchense wonfa briki nsuo kase no obatime fa nchen kora ko ajo so wan fa nsuo so anu afa nchen obatime ko tie se ya duduru Boko abetimi akofie ye kurom kumata me wo nipa ho wo nipa wa ha na nipa fese me ba na memba sire o me ba fese
konto me mini anum na di ma ba malibra so fi ba bia ni na me kame wo fuo kura ni fia kanche me oba Kumase no oba ya di adwuma na wo ye na me ya ku adwuma ya di me ba malibra e wo fa he free safi fita sia na tamale menante fo ka 1 pound me ba tamale c'est 1 pound 1 pound sabla na free kulum di ba beaucoup bolga anwa me tran bolga ho di pa ka kra fain me sa faka mene mini ba ko ba tamale mamponi ba poya santeni no oton abru diane wo me de kikira ankra do kunu abru no fa me ma sojeni c'est sando me va wo pejima ya pa ba ma wo ko Kumase no ko ye libra no yesika ana papa na de me furoka badru Kumase no senya Kumase achimda eno do koye o de me ko ne me furoka ko jiri sada fi sa no de me badru achimda no kuro kito bi o ba fre yehima no ko kuro no ya fre ko be de me ko mane mame abrawa onya abrawa sa o ya chini asante fona o mame no so me no ne yakufu papa no de me ba ho no won sane chi mame no so de me ma papa no papa ndo ko mame no won ba me chi mame no ya fre no chichua won ba me chi fere wo ha na me ni kan fi ma bre ma ye jima sa dia koko bo papa na ba ho kora chok mo no kora wa mame so jeni no wo kuruma ho your friend say papa Kofi Santoma your friend Santoma Kofi Santoma so jeni no so jeni no wo ba kora wa mame wo di mfie say wo ho ko dua koko no afina minti min kan afi dodo no ba wo che wo ho me che ho ya ajuma na ba ya sa afi nai afira ne me ni ka fi me so me se ana mami sika ne min ko me kulum se wo bana ba wo fi me se me ni ka me kulo minti me ba kontu me ba kasa etimu dua koko no ma ne so ya na asoi how many acres ne so kase kakra fuona adimi so na abuya kwa ni na wo chirma fuona ina men kwa na meko wuro mkora men suro se me duha na me soja me do me batu koko no bi ba ko ne me sha dia kan dia banji o ma bo wo ma pa eto ma wo hwe ya ma me hwe no sa ba fa me abrem nkoko abrem se abasa na me ni ka me kuro me se mantusu abahame kamwa wo firi wo krom ho no na wo so firi wanchi boko ayuwa ti time wo firi ayuwa ba no adi mfi sei fi dodo no na minti me ne se sa tam na wo ya brante ana se na wo ne ya brante ma ya juma wo krom do bo pa sana me ya juma pa me ma me wi na me so so me yini no me bo fie pa nya se e ku bola me tu kwa ya mam bo fie do me do pa na che se onye ku bolo twa me sesia I was say ofiri boko ayuwa na asere wasi aboni di ni kurom din no mani age ho pa enti sesia no se mo bi ba na ye ka se Kofi a obekọ mini ana bi te ha ye fita fo mpanyifo wo Kumase ha wo Kumase no mo nim ba bia wo ana wo nim na bana fo ma breso so ma wo sika sile sika no kora me sile de ma wo na me so me de da babi bata bana fo kora kan tenteno koko ye teteno konsa na onua no wo betimi abobidin ye frana Razak mi kulom fo fite ni panyino your friend say Razak e o mazin ha mazi to
bosangafo no so ni na me papa no wo mo ye bosangafo fita fo se sia o TV so hu a ombo hu so mu nua no mentimo hu aya semo ma brasa me nante ni na me sire ni na me disika kwa ma wo mo babia me da me ni danse me kwa bie techima ni but amafo che osika na aboa no o sare koma nua no ma wo mo e wo fa he wo tafo fitem enti yakase ye do tra ka mama yakotafo ye du chinchina be hu ba bia onnuanom te mintimo hu na wo majimam wo mo he okay eduru ba bia se nipa we no hu me mobo de me ba me se me brasa ko sa se nipa ni se me wuda bontene kura wope kusase pani na kan kusase fo hene pani na kan minim se woni won firi me kuro na unim no fa hen a wo kasa a kire mindi bone wo hwe ma me kora se me mindi tweme sesia tweme na yanko 21st connect fi se 21st connect for ndom dia ban ehu na enwanwa pa omo sa yade no Ghana ha no no se debi ye bepa 21st connect na ko Europe eno ti ko Europe mam na wakosa yade no ho awie sabre wode nene a kire South Africa se Ghana fo ade hye no so bre South Africa eno ti sa asiatica yade na eso sisi fa Australia ona akokum na akodu na asia no tim yade ye pa no okutu asia na wode amawo mu orofo o se yade bibire bia de free trinua no ekosu na asia obetu asia no wode amawo eno ti sabre South Africa number no buku appointment no ate na 21st connect omra no meboa wo 0244915116 0244915116 no ntu ase ne wonfa mawo sa na se wo ba o man Ghana mu ha o se debi o ye koto no nyese bia Ghana fo ye tumo jeje mu debi 21st connect dwene nipa ho pa wo se wo mfidi ahodo pia ode ebehwe yade no na ode aduru aka wo ya bibiduru and to 15 branches and what to apete wo Ghana mem ha 21st connect na se men kan kire wo se ya wo yo eno ti sa asiatica no tu asia magana for ya de bibre bia da yefa koda 21st clinic 21st babies o chebi obi a onya yefunu na afa ngoba no yeko 21st clinic bebo apa Kumasi ya hwa overseas oni afa radio no ene ben ho sa ene obo ase cancer quarters called junction Accra Dome Market ube hunu osunwane nkwanza techima 21st clinic osinye minie 0540311311 0540311311 miso drink no wodwaso sa ena 5G meza no so di biaba Courteous Marketing Agency wono ena di mizu 5G meza odi aba dwaso aponto oni abadi ntuo no ene ye yiyo no nyina da ye chikukere akokọ nam ka ho ebefa pa eno ti sa mizu ene 5G meza no omono hwenim ba mizo ne 5G meza no chi akokọ nam ka ho ene wanu matoso dia echina tobi Manager Daniel Ewo 21st kine overseas ni doso promo benya bia to Bikan supermarket abawa sister sewa no manje yenkoto mizu 5G meza Mama Esther Watcom Royal Ventures Baptist University Abua kwa mizu 5G meza na Sachi Enterprise Ewa Asafo abinchi oni VIP car park no ene di hwe animu 0246270221 0246270221 kwa kuachi company limited wa Puemantemu Eastern Region mizu 5G meza 0243329414 yanko Puemantemu KF Kinju Enterprise Ewa Swame heya KF Kinju o Swame heya oni ndom hotel ne di hwe animu wuram na ade akonu Swame no Opamangwa brosana se yanko to mizu ene 5G meza akontu semina express group Canada US UK Australia fana ontimi fanko se wuko sua de se ukoye wallet asa no behwefi express group na mekamfo na media ma no libilibi no labalaba first kan koman kwanche ni bia na chance ofosu aboagye jisika no me debi me mpesa ankombo no Kumasi Accra tema Islegon takwade sunwane tamale bibia ni obehu express group ewo ho yafia kontu sem emfanko dano 0249000448 0249000448 express group and I make comfort na media ma 3 herbal center wono and the 3 cook capsules cocoa master or their bag so sa cocoa drobe tatahwe ena meton de ama wona anwumre eye tatahwe
onomu ano dene na etu koko na se no na yesisi no ne ntinimu ye emema no di ho adanse se 3 eco capsules no num bia etu koko na se no wo sanya mfaso foforo emema no de omunim la no orofo koko no edunya eno tie du papa na mede ma wana anwuma yi 3 eco capsules koko master na mekamfo na mede ama over the counter fo nyina kotobia ombetimi ato no mateso emfaso kolinaka badani heba mr heba apidank ubenya bia to 0546107107 0546107107 golden dior na golden dior no na ede feminine wash abadwa so na sa feminine wash eboa ma pa wo ho siesie me kai sa da na obi busa me se na golden dior feminine wash wo bi pe na se da bi menyi oba nemmom emema no so timi to ekomo omonpranfo omoyerenom no om disiesie omo aduane de ehwamo utimidi eno timano disiesie omo ho ye hwampa ye golden duo na de feminine wash we abadwa so aloe vera no ewom jasmine no wom lavender no ehwampa papa sa na mental lemon no so emema no ho ye hwam anopa fa bigu nsuom bo hohoro ho anwumere fa bigu nsuom bo hohoro ho ye golden duo Food and Drug Authority wagye atum anya asem ketwa 0544198043 0544198043 na yenko emfanko enim OCP fertilizer na badwa so na OCP no fertilizer no na nanom akuafo agye atum afra se wo mo de bi ye afuo no omo agye atum se wo mo no baye na so do so enam so mo tumitui na bribra eno tiatia bribra dia ye karosofo 1 cm pon no mo dua cabbage ewo bonkuro no omo ateso mfa so pa OCP fertilizer na mekamfo na mde ama medical ka cho se okwa agrochemical ho no a o se upe OCP station officers no ho se wudua buru atoko ayuo ombechiro koya befa so abegu no na udua enyadoa emako ene tomato so amso kwan ya befa so abegu no OCP fertilizer na amakuayo ayakono kama eno ti Africa ha ene Ghana kuayo no OCP fertilizer and I make come for nam diamount 0345909437 0345909437 and 0345909433 0345909433 OCP fertilizer and I make come for nam diamount Dr. Amegashi Apostle Dr. Amegashi se men kan tro say enuro no ewon ho bibiduro ni nyina ewon ho isan say ne koda beremye wo no na ne nsana wamoa na ade no de eba na cheso de ne hyebre enenam ne eba mu no na ya haban enehyem Nyankopon ne nyuma edroso pa eno Tamegachi si nduro ni won hu na wono obowura sunsum no ahwe sunsum no aba honamani no de haban na kan tietia o se ma memmo yade bianim na mmom yade a wontumi ensa yejimi se wajimi atabapa de a eno de ontumi ensa mfama na se yade bibre bia de fruit nwa no ekosu na ase Apostle Dr. Megachi se menkancho se fabren na Kumasi ha no owa ha Accra enso wo ho takura de so owo ho na Kumasi ya no oni old police house no wo makru no ene bo ho pe 0547 044 307 0547 044 307 Apostle Dr. Amegashi ena mekamfono nam de ama wochira da bo ye adwuma eno tifa ya de nyina eno kodada nyina efa ekoda no ajapanti sesia no amene wo kase no wonya kobolo na so da bonten adentina basa fleme me busia fono na me musa wo mo buso wo mo oh me busia fono so me pe asa minti men kamasa se nyamena ne mo ni mpai pola na mo bo am na mini da goroma o de me na o yire we se de nduru na yire sam mafambana ekaseme woda dia na wa woda mawo na wa wo say ba ko dia biso minti kana pe untimi kai oma oma ya say o ba ko o we ani menchen me se dia ya tuma lonko tunim baby a obana nkasa so wo dabe
kase me aso mafia manfo ba mafia o mpanyinfo kola ma metimi bo wo mafia wo mo pa aya asem ni sika dodo na o kuma sa ha de ene buso na asantefo mpanyinfo krobe so na oba no wo ana ehefa na wo ye no ba bia ba ko fasa na o ya fafra ni kurum ni nabra ono wo we wo no fan kuma sa ha ya kuma sa ya me mata no oba na bema o oba o de ne to hwan ye frɛ ne sɛ mi o hona de mintimi hu wa wo na wa to badin ntimi hu badin sɛ ka hu sɛ me ba we aha na me wo no odi ama sɛ wa odi Oforisuo o de ne to hwan me ne me fa no no wa anduru bosume wo no won sɛ nemba dwamai bone ma nema de yi dwamai bone ma ye dai dwamai bone ti obo dwama na agya no obo dwamai firi mi kino ko fa bema bi anduru bosume bia bosume mi no owi oba no adentia ubo ni dua membo davi membo ne dua na ede no owu ye wo me nka se wo wo ye no owu yi wo ne nyina me no ne te me masa no sikaninu sito oton adiane akora no minim se akora no ye me kora ade wan fa ma wo me firi akora me hu ba bia wo mo na so wo mo wo kuruma oba no kora timi bɔ medini na chese oba no ne akoda ni nyina sa adwane gya wo ya ketu akuta no oni nyina no ton amo me ne me hwɛ no me se de na wo me di ya me se hwɛ ma ya mi ame amafo mba kora na mpanyifo me bɔ wo me tete hwɛ wo mo na me kwate no ba minti me hwɛ no adai na me ne sɛ ma se me ka yi ano ma me ka me de me kasa no ba wiye oba no de ne to hwan hono na minti me okay enkomo na ye de eno ti no sabre ye twɛn papa no Osei Osei ofiri boko na sesia no uhunu se wote akonwa no so saa no se ye pagya no a onyan oni nan a ogina so ye ne Dr. Patrick enko twetwe nkomo simedu so emra sesesese ya bako dia wonya metumi bia e boko Patrick Racho head aso ye te say na metumi bia e koso mekoko no kosoro pa ai ma ne mra fom na zedie e bia se na ngasa yu ma butu so uja ese ya ja asma wonka eno me kan ye me se ba bia ko no ende ye no e ho ye point we cardinal point ba bia ko no ende ye no e ho ne asem no e ho ne nyia no Dr. Akwa baby yenua yentie Patrick Natural Health yo me dase dem nyankopon Patrick Natural Health aye wa Ashtown in room kajeti ya hono a bi MT4 office kase no na what so me kwan da bunkum e kwa keto bi ne pa ikosoro anaka free MT4 office na ifie ba akumienu de toso miensa safie nu am na yewo bibi a kire wadwena ye free number si na yi ni nkomo e tititititia 0243 42 34 71 0243 42 34 71 and 020 81 62 351 020 81 62 351 number si na chatu baby bibi e kire wadwen fo apom de hu bia no na yi ni nkomo ene ye kono general no bi anya ne de me pa chaw diabetes waste papa ne time so no tablet ana wo insulin onu maduro ana wo panie me pa chaw onyankopon de ye nkwache ne awotena yi hia okay titititititia ye mu oduro no bi mu wo yusu ama se bio
topaye no na say tablet na wo no mo ubejai pania na wo no ubeja because pancreas na sibiu asay ana ho atochema sibiu entimi susu sugar nipadua ni hia na ese de ma no na jagum na massibiu sugar no dose wo nipadua ni mu no ebe normalize no kama pancreas de be ya adwuma kama ama sugar o se release ema body no di ya adwuma ebe release hwe me no edro ho no me wiesi na atiase Patrick Natural Health wo Ashtown imrum edro ho de yenye ho ade de yenka ho asem na tie dobo huni obu ho a ema wo yakese obu ho a enso ma wo soti anado ekode wi betima ju so mpre no be mpreju misrawo wani ebasa wo hunu ade oba usisi ni be ma timi kam usisi bebe nkuta poma nyina afiri saa de ya yale ameka na be ma de ebegu wani mu ase ewo no ho aho hwe be ma de udidi wi a ewo so usadidi anokwasem be ma so udidi wi a ewo so usadidi but diabetes be ma wa hwe udidi wi a wo beda etibisrawo fa number si na wo kyerɛ Nyankopɔn de akwa kyerɛ nia yinhyia ne ekodi genua tie wo bɔ so kakrakra be pa twa na se ekura tu di atie ne ye onso mo no bibi twa wo mo a ekuro no enwu ada itibi twa bi nsa itibi twa bi nan ni sa ne man by se ekura tu a efe no kudaa no enwu ada ubana memu aduro no bi dina awia Oforisuo me a mekere wa haban no ende de bia wo beti now that time crew no so oti haban no a fa haban anim sei no fa kanja ne fa akire sei no ta crew no a wo so wonwu no so ne hwe Yakopon no masem ene crew ndo wotumi eye simple titi manuasi efa diabetes ho me pa chawo pass koko hemorrhoid how ukwa mrim kwa obi ho hwe ade a che oye ni sei obi ho hwe ade a che oye ni sei koko okwa private ya sibi mfa nche do no bi didi mu janko a afifi ne to afifi ne dim ne honam bi gwa so ebesa sibi o owo sa no so no private owo ntimi nkobi o owo ntimi na omo nan bi a 4 days 5 days na sibi o didi sibi o ntimi encogent ade na beba ebasa 3-4 days no wo se ni pedua na sa efin no akamu nti omo no wa hwe omo a ya omo hunam ya omo hene omo wi de sei na so kama so yedi ayi wesra na yini twetwa ho ebu go mu basa ebu ko tibu no prekese oko private ya se bi kakra na betu baba no kwa na blood de kire bebre ne ka ziare pa number 1 na he en so timu abema obema sem kofom na oba ema wonwo beto mfiri wa wodi enim ema wonwo he obi wo ware mfie duni awo ne mabi o kwan ni minim de bia onu kwa ma me kan Dr. Du sa na no me ko se bayi o koko menkani na bi misraw mabaifu asumnyo ai bra Patrick Natural Health na yemo oba sebiu ibe fa mo ja fa do so ara ne test ni na re na ikwa de ade buze efifi owo ko pass bi wo ya o dan na ya okobo no etime pie ba cho ye de no anza na asakoda ni bebi eko omo no ya na enkan wo mo se de meka se body ni safa efin no omo ntimi nyale nso nyinu bebre o jale nso nyinu si ya oboka se mo bi na wiwi no body tin wo sa ma bi kura de o se beba awia tu kura no a chemi hiti nso nyinu jale nam se father o se ha enso nyinu kan wi de si ya e da sam ketwa misraw koko how o hawo na ye de me dance ni ye mu oduro ma won fa nkosasra so ana won fa nko ye bi a woto na apiepie no dabi tie onu ma covid yes apepepepe akọ woni padua nim
because I want nipadua oh say a kuya na say free mu a aya woni mu ye ohene we esi abotete se bi o uja wona wo de tissue nu ko wa ate kokobu na mpia ma bi na sent na eba wo ho no ubodware nso nu kura bra adopa kura ubodware nso nu enti bi srawo from numbers na ye ni nkomo ye wo Ashtown embrum kageti ya ho no a bibia MTN for office kasere won na what so me kwan na gabunkum e kwan keto bi na pai kosoro anaka free MTN for office na efie baako mienu de toso miensa from numbers 0243 42 34 71 0243 42 34 71 and 020 81 62 351 020 81 62 351 Never chow. Oko hospital doctor say and you call lab you see that syphilis and no me yele no bi obemam kekaw obemam tutu ensaba abema no oba se bi o de bia pantla na wo pantim utimi bu nsa boso me ba kumprenu ebi osisisu ye eba first year next eba 12 eba 12 eba next eba 30th be pa chow hwedi ye ebetwa wawo na enka me ba wo hwe emani bebra sibisu be mpreduasa won namu omodu aware so aware ne man e fine firifio Oforisuo me oba me ho fe odi makofie na sebisu be mpreduasa woni me ye bibi na se honye wote nka wo me ho a e de na be umabiem but wo hu obi se bi o miti munipa mo fa nchem ba bo hu obi so se bi o onya yi bia ba na ka wa mienu na hye nsa ana ne ho hye da nyefe ba na ka wa mienu hye e de ndia e ho nye yi o tumi jeje ho o tumi ye bibia kama Oforisuo wo de ba beduru ho ene hu se ne no ye no ba nko fie de se first na se bi o wo ba ko fie ape na se bi o na koda no Debi. Oh, and then it's no brown table so akunyam anamenamboa kitchen dining bathhouse babia I said we say hodin ni ho a obeto ya saduma we wo anga ne sapo obi kokoye sa pepe ba sa jai wato nzum me na da internet ye masa aha ne ye fa ni agro e so hwedi yi me na da TV subum but no kwede e ba akopɛ anokra asem so ye doctor oh ye doctor oh na say ya obi o ba o muni anu o tu kan chopri enti misraw wo yo ba wo ye bema obemam kekaw obemam tutu ensan ba bema no hweniye enya ba bibia anto aduru maye fa mo janfa ojo so every test no say e syphilis e chlamydia UTI the data helps and it because post to na ide I large because people be go o ma wo mpane a enko o wo mpane anu mu a enko because I was say utu hu say e yare we emo anu ebi hu odin che bi e na normally no o say be man wo bi na say wo no wo ba ni hia etu free be man wo ko ba no ana oba no so wo bi no ne be man no so hia etu free oba no be ba e na oba no wo mpa ana be man no wo mpa etu ko ha ntu tutu wie no ntutu a wo sa kope so na be tro nti bi so be mam kekaw obe mam tutu ensan ba be man no ebegu enu ase be man ma wo ngo ebedu be man ebewu se de me ka no na so de se bi o producer wo de ha no di agro bedu because mama bebre ba o mu sisi ya no e fa firi sa ha ha because na me anya wadom no ankonya kristo ni ba anware no obeka kire o so wo ko ne mama kuma papa yi mfa me kro mu nya example o ko nka se maba senka yi e ben wo de o kwa e bia Thursday anamenya na nka bia ya ye bu nkunta baba anamboa ba wo do no bako Wednesday no beti ne pai ko soro anaka free MTN for office na efie baako mienu
the Tosumiensa. Miss Row, when your accident, and fear no, and fear do half an acasera cano. Won't you mean Koto? Won't you mean Transi? One antia go so good to be. Okay, Doctor Yebreda. So, Pachomati. What the Puma and an auntie, Miss Row, Obaya Hua. Yemon Nubi, I'm a Casano Apino, Casano Ebiano, and a Casene Muya, we are won't ben. Namitu Mintino, Asem Jabem. Yaw Ashtown in room, Kajetia Honoa, baby empty and four is same one. Now what is some Quana Bunkum, a quanquito in a picos room, and I can free empty and four is now. If you're back, me, the Tosumiensa. Bibiani after number C. 020 81 62 351 020 81 62 351 0243 42 34 71 0243 42 34 71 number C no ofra Yabajo Professor Kama no waba. Upe PM Council Sunday ata. Uko heba chop abeje bi. Na Patrice Lodge. Upe papa dama ho atowa. Okay. Santasi aprikwan no a. Say the obeye wedding engagement will be a minusika. But obe hada kakra ho na jabe so that beka. But ope program na de bia obeye na de minusika. Okay. Patrice Lodge. Tibo be ada. Police to ya mumeda kakara mati ya mumajama home odam chon na kuna ja woni wife na ja maba home ne kwaso wada se e kwan da ho why amen come on hello ye yo tata tuba for medical catch was ye boy ntaba mu a ye nam soro ye sai enam from papai enkra banu a enne koso a ba ye soro no omanfo dodo no a enenim no se motene kasa no mu a ose soja ni bi ofa no ede ne kwa achim dan ode ne kwa achim dan ede ne koma ne maame ni ne kodo koku no omanfo afirifiri krum ho no enya asem ketwa na enkra ye saate ne se soja ni no ankasa obefa ye papa yi ede ne koye no nyame ne nokura ni nimi on de be mfie mienu ni wato na nanom ense do ne emusa se koku no okoye ye no de ye yanya dansefo a omo bedi achi na yakwa pre papa idi e dia man no frize omo akwa wasting the time no okay yenko na yenko tie ne twetwen komo yenko tie mra sisi ha papa wo ma no minimum pa so ya ni bi na ba oben acham oben wo free wada obeba ya acham so du alisa no be do achi asen na chese so ya ni na be wasting the time o o ne ba be ye o ne asa ne ma me ne so ya ni na ma me o ma ne tere no no o ma ne be ye fo mudwuma saa ono kra wo kan TV so dey ya te so jeni ne wo we o ma di sika ya mama wo wurem abrocha okay amanfo fra na frefre se papa na sama wo kan no se bia ku se bia nyado na adwene mu da hopa na so jeni bi na akwa yusu no kwa abra na wonhwe no papa o si soja ni de sei Kofi Santoma Kofi Santoma soja ni no sita na ma me ne wu no de na mesa ko ne ma me ne ya bro ma me blemo ti se no koko no de so kakra o fu na ya premiensa no di o de kwako ma do o bo pa kawa koma toyem Asemu the nation's anchor ejade to obo asetwa me wate obozo be ma ya na ahomte ntu kan adwere konkran da ka se abusua boni mu nka ya obenya obedo kroni sufo ni bi na ma me fa ba ko wate amfa kroni so ba ko mo na ebo e pa hello pani pam te say na din de say ima papa ya wote ya fidie so uni no ene wona pa kwa ba so na ofa so nim no
baby I want your friend and a mass. Who friend mass called my bay 1.5 for I say 2 months. And she papa no obey Juma is a Nasojan in none 2 more than the son of radio. And in your walk and enti sesia no faako a papa ekoye no anase afu a wokodoye no unim afuo mu kama o volume no TV no kwofom no yeni nkomo na mente won ka papa mama volume no kwofom aha mese papa wa unim se wa bebre pa okuro no so won yeah enti se yakaso obi abra na se yepe ne mfaso ana ne fifure di amano papa wo deserve se koko no mo chama ne bi ana so onya ne share wo bebre pa okuro no so won no 7 prediasa because your Juma no abe no oh na mo de eyeye oh anya fine wa papa ile na bra wo de TV so senye eya pa enti sesi akoko no wa na etie okay send na busia for no di ade no beti na do di ade no ubenya ne number ama me kira na me producers aye ho adwuma ochinya me adoma ma ye investigation ana mesaka medase me pese me di komo akọ akire pi e kira ye beto aso papa ya se me menya nkan mi komo kokro ni so firi se na brabo nyina no wakọ westi ni kro ni so mati kodo koko fani pa medase the nation zanka ya papa na sem na awra hotum de bi no bi di nkoma o hwe mprama e be fa ho kora kire o se nkomo no azanim na entrosem so enim na sebita fracho da ye mbusa se nipa kro yi si na ne se wo he a wantuma mfuna nko ye adwuma tisi na wanhwe ne si ani wan kan chen se japi me pa cho bra obri nyina kwotena ba bi kwa ni bibi ade ma na wanhwe aketu ye beba ne so se ubetam obi papa de na koye adwuma tisi na watwi wani se wotiasio se wontiasio ye ka de a kire busua ne se omunim se papa na bere kakra wo deserve mu mfama no na no na to get here ka se eduabo eye den na eba na o se wa hunsu obi abre obi esem fifire e wo hu na ne ye se fata se ode ma no mfama no na wayi ni boni aya na wayi ni totwene eno ye hunhu mu duabo kesi a ifa ne ti ya obi a wo na kuma mu ebi be kan tini aya ka twom se esu ne ban na kura ngofuo bi a omunye obi ne so odamre omunye obi ne so tiasemase a ne ya take the advantage ne ya trend nipa ne so obenya nkwa so obewuo so obeye de emfa nipa ho ne se we nso ka kese akese e wo wi ase ho enna obetima brade ne da ho afie so obi na edi wade eye ne ade ye nipa bi na service bita ne ane dia na mfa kwa mbazo mbo no ebi a woni nkwa na wa wo gwo so ene wa mfa kwa mbazo a wo nkwa ya ye ka che abusuan so mote ye nka omu papa yimfo nyino omu koko okura ye ka ho asem omu amfre ye dachina no medi omu hu ni na ne papa deserve ye mfa man nyeza ye pempempem na mpema ye be kire ne kwambo ne wi ana obewu akwa no afazo awu ne dipo wa beda ne agira mamo no no ba beda ne amamo ne ya ha de okay ya go computer so dwedim na sisi ha 21st clinic yes sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia besi ase ho no se ho techema eno ene ye fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo siremu woje ho ba bi a enye na no na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia baso bo ma gine wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketua Womuji international awards ahodo womuji local awards ahodo na anu nso na womu be the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim hano ebi ni baby a gise 21st clinic nkwa womu de bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama de ba ko a woma gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade ne ade Ghana ha ba bia womu ho 0540 311 311 0540 311 311 na say 21st clinic womu ye sciatica expert hey sewa me hu acho me na no me bisa ekra so ko abrochio Kwaku, afeina mebeko. Menkrata krani. Hey, eni me ma connection man for den kofo sika adwane ne wanya otwa didi musa no. Oh, Express
Express Group Adarumenti, according to IF4, Opesa to Kwan Kosiadia, Express Group do be call mind me to say Canada, US, Australia, UK, and Germany. Say a tour and as a visit in Swa. Express Group do be call Dubai, Canada, US, Australia, and Germany. More person to Kwan Koye Jumansu, Obet Midowako Dubai, Qatar, and as South Korea. If you also want to take international tests like SAT, IELTS, TOEFL, GRE, GMAT, they can help you pass easily. They can also help you secure a good job in the UK. You should make sure you Kumasi Asafule Baran about Accra and so Omo Carnation First Light, Tema Omo Community 18 Lashabi Girl Filling Station. From Moa Macho for ISO 055-555-0067 and 0249-000448. Ghana no free. Burukutu ginger no free. The man Canada da yenyimuno. Yenye medru yesuedru neza shansa. The man in the burukutu ginger yezedazi dur in the kekedru neza she. Intisue hun and the nyimizia na nano wati she drinsan. Onu na yeza ye burukutu ginger factory foforo no. Sesia burukutu ginger obo godu nyina na mabe from free in a computer sim. Why burukutu ginger ogu sashim jajaba. Burukutu ginger nyene o chrome. Edu drinking bar wa. Bisema womo burukutu ginger 750 ml kor. Awu no wanchenfa. Oye burukutu ginger cheers. Into waso na we from the bottle. Ana yi sashe kor na fa posoto ano. Burukutu ginger in a fee hide clear for the pocket or for the handbag inside. Burukutu ginger, very mensio. Nomno nyansem enton ma obi a wonya emfi dunwotwe ana oba a wafafro. Saa adwadie nkratoi FDA hwem agye atum se eye. Onyankopoma asomdwe nka mo nyina sene Awurade asem ka ewo Malakai nwoma 89 ne yimunum kosi ensia no ose mesuma odifo Elia mabremo ansa na Awurade dakese a ehu no aba ne senti na nyamesomafo yaw oda asomdwe tontomsom ano eton safre kumaseman asanteman yenhia ewo out of bondage walk ase edano eye memenda October 5th 2024 anopa nonsia yenante efri Abrepo Junction akowie ewo Kumasi Cultural Center afenso every October 3rd ekosi October 8th 2024 shianyamesomafo yaw ewo Kumasi Cultural Center abra oye counseling wakwanti akechire yare abobo kwaware ache anase ohalbi a uwomno for waniche Kumasi Cultural Center frey ewo 027-712-6308 out of bondage walk ya jenkwanaba. Okay. Asem Omunasam. Oforisuo, about tea for na ada for Papa mo anu wate. No so nya bancha ejo na se na Asem bintia. Ona bara ejo but eno mamu ahute. Oforisuo on se obi hu atwa ne hwedi ma yekro. Ade we bi mi de bia me se asem bi ba han ma ye hwedi asuade. Ama wa otesa na se wa bawi ase no wo de bi asuade ya papa yi. Nso obusa nse ne maye sei. Edrume bi wo ha mesi nipa omo yin nse tugun mu nyae mo wate. Drume bi nipa mesi ma ka cho Nyankopon dum obi dia. Papa yi ye kan ye bae no koshin ebusa no ma we yere we. Papa so ya basiwa. Ba de wo kan nyina no tim se ye nru ne bebrebe because obi bawi ase a do no pay fee say bi a wo ba ko pe na mewo na wo mi na mewo but na me de me ka be ma do ti wi ase a wo bebrebe e wo kwan bi so because ho kire wa obema mu no oba na e de wo sorry say de bi abroti na o kan bi wo de reme short ase be ma de so wo edum bi a wonya contract goods wo ba bi kwa ye amen ka sa ase mo nchewo e na oba wo so enwunwu fa ko e ka chewo short ase because we obi hu atwa ne hwedi me ko papa yi owo ma enko onyi sa situation sese ye bepon wo papa ya manfo hu so wote wo sa nti so obo na bomo wontimi ntra ne to so eti ye pon abrante yi good samaritan wo de na kwa ba sebi mpredwasa wo de na kwa nfa biem ba ye be sese me de me papa police ojani na oyensa no okra de wo kyan se ye hwehwemu ansa na ma o me nko ye nyane nwan mu wia na ebuso se ye ne correct so the name of the American say papa can say bo so what say nyakwa no ana all start ama yare bi ebebo say no nya sika o sa de man abusuafo no mo wai
papa wada busua mo hwe wiase ma menka asem kyerɛw anya nipa dodo na obi a wabusua na ya na obi apesebe bakwase agro enso mpese obawu bi de woni no ne hu no ena wasa nso ma na dwa na wahara taa na odina koto hospital ba ma you kase wase no me mfa ne nkosa because won say papa no sebe ne wonye tie so ohoro no enye so yize ofoso na na me hu bi wa yiso say bro James Asia wa ya de pa yeah Asia mamo baby abrante bi afato no so say sebe o me kase papa abada sebe ohun omo asebe o maya enye obi a na hu so tabonte wa bodam o obu asa situation papa yi omo dam ba wanya boafo obi a ana papa yi de to papa ne de yaw eti ebe se busua no edumre bi a ya na ye nwua no semufo no binom yesramo papa so wa ka anya bia bia nkofri ofenso ana ofri mampon ana nka na busuafo aduwa yesramo asebu ebeba se kro no bia ewani ntino na nipa bebre yi wo mani papa jo ne busua ana se gwaso mo ma vanka hunti so iti de pesa meka nyina ne se abusua na wo de mo nya sa anya hwe nso meti mai musabi de me pesa me nyina ne se abusua na papa yi ka no papa wo abusua wa ha ye ka sire mo se no utie papa ya wase mo abusua wa ha onwua no mo ha omo wai omo meka ya ho ye fight ma papa yi no de shanko a akwadwane. Okay, Lawson Beverages obo dwumadie enya asem ketwa krasa na burukutu enso ede ni sika epia dwumadie we club bia eno ane club omo so ede ene de omdi atoto so club no ene de omdi atoto so akono pa amanfo ko ayi odwa so club no a umpe eti club beboa pa o se obo heba medical research center enso obo dwumadie dankeba complex eboa sana Lord news obedia dance papa e dia fa osuruko ko amanyoko break the 8 and utimemne de bia tie dwumadi we bi omoboa pa azigligbo so nkalu kagoka togbe ahaba keke enso ebo dwumadi abrewatia so be ma ebrenetia ye menka dodo na nyame ya adoma menim se ochena ye beto asa dwumadi we so na mesre boko ayo na wo kan so be ma menim ho pa akwa ti se de kejetia ne so ame he yawo emu ntwe eno ntine ehwa nyam se kusase pacho ye kusase ni nti we die oka wasre ohuni kuru kusase ni minim ho pa garote mpansa me makobele ho penyo makwa ma wi ahemia na jama ba mesre asomase kusase fo hina wo ho we de na da roma mon frɛ na mo mefa ne sesi ansa na yakofie wai na munua no pamocho mo de mo ya ade wo sa ade na ne number kusase fo hina so ase ne number free me phone so me phone obi awia ma me na me sase na wa bla me infinite phone okọ London no akwanso de ama me dase nyankopon koso me do de bla me kura me so ma danas ai amesa me dase eti kusase fo hina wo aso ase ye papa wada roma so ma no mu fa kamla me fa wo de hye nkonyankopon ya adom ochina we promise ye be follow asem no na ne yi kwase ebo nsa bia ne sika bia wo se soja ni no ye se wawu but ne nchikafo kokko ne so won kokko ne nwuye ye behwe ne yagene chefa de amane ntima daroma ye twemo moma ye ntemo nkansa mbacho numbers ne gu screen so mo fry ansa na ya sole wai mo daroma abrante so nyame nhira no na mama ne kwate onye ne kese pani wo so wa asamba akubika ho etio we dey we da se dem mama pa ne mo Sompa mo som asanteman Ghana man me fese me buy so majeme awa tu aje papa so awa tu te me fe pa da kusase hene no so a me pa cho kana se no omomodia me fa no na eja yema na fe so ye peace song no odin pa abatu no mo ni so I say manfrafro na I say sembe bre wo abatu no mo ba fe say be peace song no odin my so de why you ba na you kwa be fa so so next week so ye de be so ye na emrante kwa me no ye o mo ka brante ye no ye no so ase o mo ya de okay meni asem bia kan nwumire na asem America nyina ne se eduru ba bia mu a mo be fa amanfo no o mo kotena no o mo koyi mumfu no esem se ka mo hwe o mu yie na no mi bia mfirim amfa amremo
0554 931 0548 931 0548 931 yankofa 1 or 2 calls to be and sana yatimi asore edwaso 0554 931 0551 931 0548 931 woman so ya semo man fa 1 or 2 calls to be am twin so de so ya sem foforo mon keka nhemu ye Kevin me hwe mfidie ni mame okay hello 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 oh hello hello baby afrefre odin majo so katachi Bacho point ukumu isisi back Osei oh hello hello oh hello hello baby afrefre odi taw me bre no me balance me ka kasa free chufu praso yeti o onya misi na me duma me ta shamo pa me presia me ta kamo okay nene me de radio system na tamwa pa okay hello oh asemo enhoma no ha ma adwene ya ba so din konwa so Apostle Continuation Church Senior Pastor Stephen Odru anomaje mpatase akoko so person no hello baby afrefre udin afrefre adanse bomana frame da nochi yenti wa nochi konfo papa no mo ano makana eni na mo chuno bana no mbo mo kasiare okay hello okay ya brana ya be telephone so amagini hello baby afrefre odi katachi amwasa mwa ye kwabana ambeka so ye yentio so midamos ene mapa mo na le dablan na se mebrana obeta pa wi ba ye na fi le pai na me bwa ma no se nyame insha no nyame enka na ho ade bi ala wa hwere wo papa wi ho nyame enche na me nya ne sabe sum bi ala nyame enche mu na na ade na endi na no midamos no okay hello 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 anoti yafo frenu kura nyina emfansia edena asemwi no yebesan abaso na eden aso a yebehwe sepa bia papa no koye kuku no yebedi ho enkomo Oforisuo Aboagye menam tredwem nam dia Asem Mpe Nipa ko bo shasa so to omna samonka the nations anka otenenka sa na ohene yire maame yeboa akua esuama brunya woya abrewati a otenenka the Apostle Continuation Church Senior Pastor Stephen Odru ono ena sabre yibija ha na yede amano Oforisuo Aboagye menema pamfo ya kramo yeko long time